Ɛna ɛyɛ senior technician Nana Yaw no so ɛboa ama dwumadie yi akɔ so tɔtee. Kelvin nso yɛ nana se Mr Dave, afei Prince ɛkɔ bɛgye sisɛ mprɛmɔ bɛrima abusua, wɔn nyinaa ka ho. Ɛna Sɔmpa Nkɔmɔ awie yi yɛabɔ mu a yɛde ɛba bɛsom wɔ. Mede di ɔhene yere Maame Akua Yɛboa Asia Mabronya. Wobɛtumi afrɛ m abrɛwa tia wadarɔma, mɛgye wo so aboro so. Na ɛyɛ abusuafoɔ no atena ase mesi wɔde hyɛ nko a ɛnantente no daa ne daa yɛ a na ɛdɔm yɛ a wɔn tim abɔ bew ɛbɛ nyansakasa mu a yɛ aba nso so ahyɛ mu ma a wɔn nso ntumi nyi wɔn akwa mfɛnfiri mu no. Ɔbaa pa agudeɛ papa bi mapɔre na watena ase, ne nua bɛrima Paul ɛkɔ abena wɔdifoɔ, wɔn nso so agye n'adwa. Ɛna yɛn nyinaa yɛ maame yadeɛ nyinaa councillor one aha Mrs Champo Duro, wɔn nso agye n'adwa. Akwasi Sɔmpa nso wɔ ha sɛ enum ɔbɔ mi kyi dɔm ame nana se paa. Mekɔ a meba nyinaa, me security man no wɔn na ɛde me kɔ man ba, nti wɔn amɔ ne din a wɔsɛ wɔn amɔ mi din wɔn anam ase paakyɛw mi nye boniɛfo. Akwasi Sɔmpa, mi da ase. Ɛbusua ma yɛn kɔ abadwafoɔ no wɔn to wɔn anum to sɔfo. Paakyɛw, ma Akwasi Sɔmpa pie a bɛpie bi adi n'akyi o. Ayi meka akyerɛw, paakyɛw, agudi ɔho te sɛn? Aberante a nkwa wura hu me mmɔbɔ, ɔde ne nso akyɛ me. Yɛda Nyame ase. Gidi sɛ wo nso wo ho yɛ. Awurade adom. Wo ho ayɛ fɛ dodo. Maame bi bie pono, Akwasi Sɔmpa na bie maa no maa ne wura mu na sɔfo wɔ anim hɔ sɛ wɔahu. Dabi, wɔahu. Wɔahu. Mepaakyɛw, me mo akɔ aba. Megye wo sɛ aberante ba nyɛ ne ne yɛ adwuma wɔ ha. Ɛnyɛ wo naa ne yɛ adwuma anaa nyɛ yɛ ne no? Yɛne yɛne. Paakyɛw, me ne ne yɛ adwuma, me ne ne na yɛ adwuma wɔ ha. Yɛnim sei na no. o. Mepaakyɛw, Yɛnim na ha. maame, akɔ aba. Yà, ɔba o. Dwo saa pɔ mo yɛ. Awurade adom, yɛduru yɛ ase yi deɛ. Yɛda Nyame ase, yɛda Nyame ase. Ma yɛn na Facebook foɔ no nyinaa ase. Wonya nka yɛn ho a, ɛyɛ Sɔmpa TV Ghana anaa Sɔmpa 93.1. YouTube no ɛyɛ Sɔmpa TV. Wadaroma kɔ hɔ, search engine bɔ hyɛ mu na ɛka yɛn ho wɔ dwumadie mu. Na ɛnɛ anyela ɛbɛte. Ah, last week sɛ mo kae ata baafi ase nom sɛ ababaawa bi agyegye no adi a ɛkɔ wie aseɛ no wɔde nɛɛse mu, nti ɔno deɛ ɛyɛ sɛ mekae Peter, mo kae Peter yi ma akwaraa yi a ɔbaa yi a wɔse bronya ne mu hɔ no yɛdi wieɛ no, ɔsɛ akwaraa ayi ayi 15 years bi a ɔkɔ school a ne check check ɔde baa ha yi ada mi wie, wɔsɛ ɔhene yere maa serɛ wɔn ma kae ma asɛm bi o. Ɔno ɔsɛ ne brazier ne adeɛ sɛ wɔn nso so sɛ watotɔtotɔ nneɛma ne ade. Eti ɛnɛ atadeɛ no yɛde bɛkɔ akɔwie na asɛm foforɔ nso ɛda bɛma so. Aa, yɛsɛ wonim deɛ nka wɔn nsɛ de prison officer wɔn nso wawo wabu ne pɛn wie ama akwadaa pie mu a wɔsi wɔnhwɛ akwadaa no. Wei yɛkɔka ne hefa na ayɛ yie? Asɛm ne sɛnea esi teɛ no, yɛbɛpɛ ne poma si berɛ ama yie ɛtumi atɔ yie. Ɛbusua, ma yɛn na wɔn a wɔn aba Facebook no nyinaa ase na yɛma ata ɛmɛtena ase sesi a ɛmfama yɛn na yɛ maame no a last 2 weeks ɔbaa ase no ma last week nso ɔbaa, ɔsɛ wakɔda Kɔmfo Anɔkye bɛyɛ sɛ 8 months ni a ne ba abɔtɔfoɔ nso so akɔ akɔda hɔ na adɔfoɔ bi sɛnde ne sika ɛma sofa ne ɛyi hyiba mo na ɔbaa yɛ no nokora bi a nnɛ di nti no yɛntumi amfa sika no anhyɛ ne nsam. Ne nyinaa ne sɛ no wadi nkan akɔ yɛn nua baa ɛma akɔɔso hɔ ama waboa no ama wa wɔn akɔ han dan nyinaa penduro nyinaa de ama no. Na nyɛ me sɛ no akyiri na ne ba no yareɛ kɔda yɛ asabea na ada ɔbaa yɛ deɛ ne atwa me nsono mu no ɛne ɛyɛ a yɛamfa sika no koraa ma ne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ wɔ anim hɔ ansa na yɛbɛtena ase ne sɛ ɔhene yere yɛkɔ fie koraa a baabi a mede me ti bɛtoɔ ɛne deɛ mɛdi no akɔ akɔyɛ asɛm deɛ ama menim sɛ mefiri hospital wɔ baabi a mede me ti bɛto no. Ɔn sɛ ɛtɔ da bi a wɔ ha sɛ nom sɛ yɛbɛboa amanfoɔ, but yɛsrɛ mo, mo a motie ne a mode mo nsɛm ba no, mo ba a moma nokorɛ nnɛ di makɔ ma akɔ hɔ moaboa me ayɛ madɔm ama manya sɛ na mmom yadeɛ no bi a saa ba ɛna ebi a ama madwane atɔ mefɛre sɛ mɛsa akɔ hɔ biem ɛna mayɛ dɛn masa adwane aba abɛtoa mo. Yɛbɛhwɛ ne yɛafa mu deɛ bi a ɛbɛyɛ no yɛtumi ayɛ, but woba ha na abɛtwa ntorɔ ɛne adeɛ saa ɛba saa obi bɛba na ohia mmoa nso no na ebi a yɛde bɛkɔ akɔto yɛtiefoɔ no mu so wei kora bi a na korɔkorɔ da dwɔ ne bi a. Yɛsrɛ mo. Yɛwɔ ha sɛ nom sɛ yɛbɛboa nnipa nti mohwɛ na sɛ mode asɛm ba moma nokorɛ wɔ mu no ɛnɛ de sika no yɛsɔre ɛka sɛ wɔ mmra, but sɛ producers no yɛɛ no ɔmo nsa nka no, yɛsɔre a yɛde n'adeɛ bɛsɛnde no. Yɛne ne nni asɛm bi abie mu nti ɛgudeɛ pakyɛw sima baako pɛ deɛ ɔwɔ ka ho no ɛka fa ho no ne yɛnkɔ yɛn anim. Aberanteɛ a meda ase, mekyia yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɛdeɛ na woka no, yɛbɛsrɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ne yɛadɔfoɔ nom sɛ sɛbi owiase a yɛteɛ deɛ, yɛmo yɛ yɛte ha, yɛmmɔ mpayɛ sɛ da biara nnipa nkɔ haw ne amanneɛ mu, na mmom sɛ ɔhaw ne amanneɛ ne ba a, nokorɛ wɔ mu no ma yɛn a yɛwɔ ha no mmom yɛnhunu sɛ, oh, mekɔɔ baabi, ahokyerɛ bi sei na baayɛ, mekɔɔ beaeɛ bi sei kɔpɛɛ mmoa, mmoa no ɔmo de boa me na ebia na anwie pɛyɛ anaa ɔmo maa me bi na mmom anso, eti mebɛpɛ bi ayɛ dɛ akɔ so so ɛno mmom bɛboa yɛn ɛne yɛtiefoɔ ama mmoa no mmom ayɛ dɛ abɛyɛ mu a dan sɛ wobɛba na wobɛka sɛ mefiri hospital na ɛba, meba ketewa nso da hɔ, me kunu adwane, yɛnhu no. Meanwhile, wo nso akɔ baabi foforɔ. Mentwa w'ano maakɔ mesɔre a mendi nkɔ ɔse ne kunu no ɔne ne kasa sɛdeɛ ɔse ɔtutu ndo ne adeɛ no, ɔbaa no ana atwa nto yɛsɛ ɔsɔre ano afa ne ba no adi n'akyi na ɔsrɛsrɛ sika. Ne kunu no ka a ɔmfii no, ayɛ sɛ wɔyɛ ne nneɛma basabasa wɔm sɛ yadeɛ no aba. Ɔbaa no ɔhia mmoa. Yɛnka sɛ ɔhia mmoa da, wohwɛ picture de too soɔ no a n'afu no wawo foforɔ deɛ, but wohwɛ yadeɛ no a ɛhyehyɛ ne ho, ne ho ntɔ ne koraa, but ɔbaa no wanka nokorɛ nti ne kunu no nti na ɛsɛ ne kunu no so sɛ wɔmfii ne bie mu no. Eti aberante na megu so a me mekasa deɛ, mesrɛ ne sɛ nipa biara da biara meka me sɛ wokɔ ahohiahia mu no wama nokorɛ di ani w'anim kan a, anytime bia w'anim gu ase kɔsɛ bɛrima no a wɔhyɛ nyinsɛn no wɔmɔ ne na kasa. Eti ɛyɛ dɛn na asan aba ha bɛtwa ntorɔ sɛ ana wɔadwane no wɔkɔyam ne nikadika na nsɛnsɛm bebree ɛtɔ da na ɛso hɛ da ɛni mfa so. Nti mɛsrɛ wɔn a wɔn akɔ ahohiahia mu no a wɔn ba no sɛ wɔn ba a, yɛ wɔn mɛdi nokorɛ kɔsɛ yɛtiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ so a wɔn de mmoa bɛboa no, wɔn nso wɔn brɛ o, wɔn brɛ ansa na sika no wɔn ayɛ dɛ wɔn anya. Nti yɛdeɛ bi wɔ hɔnom a nipa no firi n'akoma mu ne nipa mu de aba na ɛbɛkɔ akɔ wie sei na ɛkɔba saa na ama wɔn nhyira nso ayɛ dɛ asiizi. Nti yɛbɛsrɛ sɛ mo adaworoma, mo de ahomahohiahia asɛm ne ba a, momma nokorɛ ɛnna adi na yɛtiefoɔ nso so ɛtumi mmoa na ɛmfa nhyira mmerɛ yɛn nyinaa. Meda Aberanteɛ, ase. Me nso meda ase. Odiyifoɔ, mpakyɛ owura mu ma yɛn a. Ah, aberɛ a wei deɛ tiawa, adɔfoɔ na yɛ n'adom sɛdeɛ na woka no, ohia mmoa nti yɛmfa sika no yɛma no mɛtena ha ne yɛmfa sika no nsɛnde no. Ɛndeɛ me ne mpanimfoɔ nyɛ adwene, yɛma no mɛtena na ahwɛfoɔ no a ɔmde baeɛ no hu sɛ otwa torɔ koraa na ne sika no yɛde ayɛ dɛ yɛde ama na ebɛduru baabi na nkɔ akɔ. Yɛbɛsɛn deɛ wie a yɛbɛfrɛ no ahoma so. Wɔwɔ ba ketewa, wɔba a ogya no wɔ fie. But ɛno na ogya na ɔde baeɛ yi o. Aberɛ ka bɛtem ase a, akora ketewa na ogya ne hɔ bɛtena ha bɛyɛ 3 days no, saa akora ketewa naa so na ɛwɔ hɔ ɛnsesan yɛ. Nti yɛma no mmra na sika no yɛmfa ma no ha na ahwɛfoɔ nyinaa hwɛ na Odi ɛnya ne meda kwan. ase. Nso Yɛde meda ase. bɛsɛnde no ma mpakyɛ ɔbrɛ mo ma me. Wɔhene, meda ase na nea mepɛ sɛ meka ma yɛn nyinaa yɛteɛ ne sɛ yareɛ wɔ hɔ yi, ɛnyɛ ade pa ɛna yɛasosɔ so sɛ ɛntena yɛ so na sika kakra a yɛbɛnya afiri afoforɔ hɔ nti no na yɛgu so ara na yɛde yɛ nneɛma. Me deɛ, mesi ne pi sɛ sɛbesɛbe sɛ wowɔ ahokyerɛ mu na wokɔ TV station biara baako a wobɛkɔ no ɛnka hɔ nom ɛkyerɛ sɛ wɔn bɛboa wo ama no asi sɛ yɛ mmoa ma ne nsi a ɛnka wɔn ɛbɛka ma obi ate bɛte ɛboa wo a yɛka ma ne ekosi sɛ yɛaboa wo. Obi ɛɛ s- ɛɛ ɛɛ mmaa koosu nkɔ han ɛdan fa ma wo na wɔmɛtena sɛ ɛnka sɛ baabi a wobɛda koraa wonni bi no, ne nyinaa yɛ ntorɔ kɛseɛ. Nti nea meka ne sɛ mma yɛn mma yɛ adeɛ mɛtɛ so ma yɛne nye ho na yɛde yɔ na mmaa no nso, nea mesrɛ mo sɛ mo kunu mu a mugu wɔn anim ase no, munyae. Wɔtoɔ sɛ okunu no to nnuro nti na obi esu no kurom hɔ, wosoma no wɔ obi hɔ a obi ɛnkɔ. Mesrɛ mo, bɛrima yi a wadɔ mo a ɔne mo atena no eduru mpɛmpɛnsoɔ bi na sɛ nneɛma nkɔ yie a, yɛn nso nkasa na yɛngu wɔn anim ase ɛmmoa fi sɛ wotwe mu tan wo ne wɔn wɔ mma na yɛne wɔn wɔ mma ani yɛgu wɔn anim ase, ɛbɛka nkwadaa no. Nti wɔn hene yere, nea mesrɛ ne sɛ yɛnni yɛn ho ni ne yɛmmu yɛn ho kakra. Wɔhia sɛbesɛbe ɛnyɛ dambɔ na ahokyɛ nso ba no so na obi bɔ ɛno nso a, yɛma yɛn ani nsɔ na sɛbesɛbe yɛn nso yɛwɔ abusua bi wɔn a ɔyɛ a wɔn te aburokyire ne Ghana no ɛfa ɛbrɛ ɛso adɔyɛ nti na wɔn yɛ saa. Mate. Meda ase. Meda ase. Ɔbaa no ɔyare paa deɛ, ɔbɛka sɛ ɔnyare biara na wɔboa. Ɔyare papapapapapa. Yɛbɛhwɛ de ne sika ama no. Yɛwie a, ɔbɛtumi aba, fine. Ɔntumi mma a, yɛbɛfrɛ no ahoma so. Ɔwɔ asɛm bi a wɔnka. Megye di sɛ yɛaka bi de akyerɛ no, but the way a n'akoma asi ahono no, yɛka sɛ yɛde ne ba ha, mama wanhwɛ yi a, obi asɛm a ɔbɛka no bɛsa ama ne yadeɛ no ayɛ. Ɛnyɛ sɛ yɛmpene so sɛ wɔma ha sɛ no mu anaasɛ biribi saa. Nya yɛmpɛ sɛ yɛbɛsa aka no, yɛbɛnwunu no pii. Wayɛ mfonsoɔ no awie, ɔmfa nkɔ. Adɔfoɔ na ɛde abrɛ no, ɛnyɛ sika. Yɛ sika ɛyɛ wɔ lɔre fa da yɛde bɛma no, yɛde ama no. Maakɔ mu kɔ han dan wɔ abɔfoɔ de ma no. Ah, yɛafrɛ no anɔpɛ, yɛ nya no yɛma no aba ha sɛ no, but wantumi ama a, yɛsend ne mobile money. Yɛbɛtumi ayɛ afrɛ no wɔ asɛm bi ka a, na ase wɔ biribi a yɛbɛtumi de ama no. Maame na ɔbaa pa Kristi ase, Nana Akua Adepa do big, yɛda ase papaapa. Yɛ wɔ no so aba Facebook. Birthday girl, ɔbaa pa Kristi, ah, happy birthday. Wate wei yɛ wish mi dɛ mi wish wɔ mpaakyɛw. Ah, me saa wish bi. Awurade ɛmo ankɔsoɔ ɛwɔ abrabom na ɔma wo nkankorɔ. Pedro Pedro wa Medina Cruz, yɛda ase papaapa. Yɛ Nana Ama Kobi Ekuɔko, wɔn nso waba na dɔm ne dɔɔso. Mpakyɛw, brɛ sɛm no yɛbɛhwɛ na mo a moaka no nyinaa nso no, yɛde mo deɛ no ato dwa ne yɛama mo big shout out. Abusua, yɛde ɛno esi hɔ na kyerɛ sɛ deɛ ɔwɔ hɔ na Nana Mɛnsa, mpakyɛw, tena ase kakra bi ma me. Na aberanteɛ no a last 2 weeks nso yɛde no bɛtena ase a ne maame se ɔmfii no, pakyɛw, yɛnya development kakra ɛde ɛfɛ. Last week no na yɛhwɛ sɛ Nana, mpakyɛw, pini hɔ ma me na ɛyɛ ne yɛhwɛ sɛ nka yɛde ne bɛba ha se, but wantumi ama. Ɔdɔfoɔ bi send no 500. Minister sister no koraa de sɛ ɛm sɛ ɔwɔ aburokyire, wɔsend no 500 cedis ɛma no nso. Yɛka sɛ wɔmɛgye, wantumi ama. Ɛnɛ yɛnya improvement bi anaasɛ development bi. Nana, mpakyɛw, ɛdeɛ na ɛkɔ so, aberanteɛ no manya nteɛ sɛ ne maame aba abɛfa no. Aberɛwa tia, ɛyɛ nokorɛ. Yɛde aberanteɛ no bɛtena ha sɛ yɛdi nkɔmmɔ no, yɛanya nto hɔ na yɛfrɛfrɛ ne adeɛ a, nti mene ne maame kasae. Maame ne ka nsɛm bebree sɛ ɛyɛ mmɛbaa na ɔde wɔn baa ha no, ɔmo na ɛku ne ba no. Adɛn? Ne nyinaa ne sɛ mmɛbaa ne tɔn nsa ɛne jot, nti ɔmo fa akora ne kɔtena na akora no wɔ 10 years. Yɛ a ɛyi deɛ ɔbɛtena ha kasa a yɛ a ne baako ɔso ɔyɛ ne kurom ni no. Ae, mmɛbaa no mmienu. Ɔmo fa akwadaa no firi Ɛne ne ne maame kɔtenaeɛ nkyɛn no. Nti ɔmo ne na ɛteɛ? Ɔmo ne na ɛwɔ baabi a afrantwo mman hɔnom no, ɔmo ne na te ɛhɔnom na aberante no akɔgye dɔ prapra bi a wɔte mu. Nti nsa no ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛku abɛmaa no. Maame no nso ɔkɔgye Asa Bank bosea ɛde kɔhwɛɛ no, ɛma dɔkta so ɔtua ne nsa. Aberanteɛ no sɛ da nsa no paa deɛ, nya adeɛ a obɛtumi agyae ɛne jot no, wɔnnyae da. Wɔnnyae jot no ne Ɔbɛnom nsa no. ara kɔwuom. Nti maame no se sɛ ne ba no atumi anom jot ne ade na owuo ne ba ne nan ase ataataa no Aduru paa n'aboboa no ne deɛ. Ɔno ɔntumi mɛfa no nkɔ tete ne to bini sɛbi onananom anim a ɔntumi nkɔyɛ saa adeɛ no. Nti aberanteɛ no maame no, ɔmo mfa abɛbaa no, abɛbaa no mfa saa aberanteɛ no na owu, ɔmo nkɔsie no. Nti me ne maame no kasa bebree, ɛna ɔso wate, ɔbɛhwɛ deɛ ɔbɛtumi. Nti n'ano a me ne ne kasa etwa toɔ no, ɔse ɛwɔ sɛ ɔde ne kɔ ne nkyi, ɛyɛ Nkoransa ɛhɔnom ne nnuro nyinaa wɔ. Hɔ na tom kra mu nso. Ɛhɛn, nti ɔde ne kɔ na agya sɛ bibiduro bi ɔde bi akɔ miamia no. Okoko duru n'ase, yɛ kɔ hwehwɛ mu a, na ɛsɛ sɛ eduabɔ ana aberanteɛ no yabɔ no. Ɛsɛ nyɛ nsa ne Ɛnyɛ jot no. Ɛno ka ho ne dua no nso ayi ne ho ama abaama ne n'ase ayɛ hyɛn. N'anim koraa na eyi. Ayi, nti seesei no ɔwɔ Nkoransa a wɔgye ayarehwɛ ɛwɔ Nkoransa hɔnom. Okay, maame no ase, megye di yie sɛ paneɛ koraa firi tɔ wɔ asɛm yi ho a yɛmfa nkame yɛ tiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ. Abusua, yɛkɔ yɛ case number one. Na last week ata ɛba ha sɛ nom sɛ ababaawa bi ɛde ne hwammɔ. Ɔno ankasa wɔ ha sɛ ne yɛbɛma no abɔ asɛm ne tɔfo a na deɛ afiri mu aba no nso yɛtumi de atoa mo so. Ka yɛn ho wɔ Facebook no so, ɛyɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Na ansa na ata nso ɛbɛkasa no, abusua, ma yɛnka nkyerɛ wo sɛ Mizo free drink ne 5G Miza na ɛda so a wɔ adwama so adaroma. Kɔpɛ bi na ɛntumi ɛmoa wo. Ɛma no yɛ 0246. 270221. 21st Clinic, the sciatica expert, wɔnom nso sɛ 50 branches wɔabiebie wɔ mmarima fa no nyina, nti na sciatica yadeɛ no fa kɔ ne yadeɛ nkayɛ bi afiri wo tiri nwa no ɛkɔ pem wo bɔwura no wɔnto aseɛ fama wo 0540 311 311. Saa nso na Europe tour no wɔde akɔ awieɛ, ɛne wabɛwura mu wɔ South Africa, Johannesburg, Switzerland ne Zimbabwe foɔ nso ɛba bɛnya ɛyɛ sciatica foɔ nso ɛho ɛmfasoɔ. Nti no fa bɛyi ne book appointment wɔ abira WhatsApp anaasɛ wofrɛ wɔnom 0244 915 116. Na AM Home Care and Nursing Home ɔso wɔ akɔkora abra anaasɛ bi a ɛyɛ aberewa bi, wowɔ obi a wɔyare, wopɛ obi ama no ahwɛ no a, wada Roma bɔ mmɔden a na ɛfrɛ, anaasɛ bi a wawo koraa, wopɛ obi ama no ahwɛ wo ba no ama sɛ bɛyɛ a wobɛtumi akɔ adwuma a, wɔwɔ Ɔfankɔ Nkransawam kwan so, 0540 344 837. Time Herbal Mixture, Nyame yɛ adom awie, yɛne wɔnom ɛbɛkasa na Edusa Herbal Mixture ne ne capsules no so no, wɔsɛ bra na ɛbra bɛgye wadanseɛ fi sɛ wohwɛ ɛyɛ nneɛma ahodoɔ yɛ a wɔde afrafra yɛ nnuro spice drink no a, ɛno nso ɛretu nyarewa ahodoɔ. Enti wɔse kooko osisi bɛrima a wayɛ mmerɛ wapɔ so wapɔ so no, fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Suame Magazine Macro God Filling Station hɔ na wɔntumi mmoa wo, 0500 110 115. Givers P capsules, wɔse bɛrima wode bɔ ani atim kagya na woda hɔ anaasɛ nsawansanwa agye wo baabi baabi abɔ so, wodwo nso anaa wofie wɔ sɛ wote ya wom, ɛno ara ne sɛ Givers P capsules no kɔhwɛ bi akyiri akwan. Givers Co capsules nso, kooko ayamtim nso aduro ɛno no, wofa ne mmienu bɔ mu a, Givers Co capsules no ne P capsules no a, ɛbɛkɔ ntɛm. Givers Herbal Mixture nso ma de deɛ tiri di wɔn mu atoɔ no etu aseɛ. GC Mixture capsules no nso no ɛboa siesie yɛahan mu nyinaa ama hɔ ayɛ akɔnɔ, 0543 222 470. Na Baa Herbal Hospital maame Mrs Sodro ofiri hɔ bɛɛ deɛ nkyɛn yɛ ofiri hɔ baeɛ sɛ ne ho atumi atɔ ne pa nompe nompe nkasɛɛ nkasɛɛ wapɔ so deɛ kɔmiamia wɔn nkyerewa mu ɛwɔ hɔ. Yadeɛ bia nso no wɔsa ɛwɔ hɔ atɔ nso ago hospital n'akyi ɛna wɔn nsa ɛbɛka no, 0244 988 004. Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services, abusua, Oshim School Junction, Barikɛse kwan so ɛwɔ Kumasi ha na wɔn nsa bɛka wɔn nom. Ɔsi yɛn ka nkyerɛ wo sɛ wakoma ɛbɔ pɛlipɛlipɛli, ohun nhyɛ da ɛnfa wo anaasɛ nneɛma ɛnhyɛ da ɛnkɔ yie ɛnfa ɛma wo a, mesrɛw nipadua no mu nyinaa sɛ ɛyɛ stroke anaasɛ bi adeɛ ha wɔ bia no foɔ ne kyerɛ mu wɔ hɔ na wɔntumi nto aseɛ, 0543 30 320 030, 0543 320030. 3P Garlic nso sɛ bra na bɛgye BP Work Natural Health Limited nkyɛn ɛna efiri ɛbaayɛ. Ɔbaa bu nsa a wote yɛ a wasoma yadeɛ ɛha o, wayɛ kɛseɛ mo soɔ anaasɛ ɔhonam nyinaa yɛ otitiritii, pressure no yɛ ana kɔ soro, bɔ mmɔden a yadeɛ biara no obetu aseɛ ɛde amount no kɔpɛ bi ɛwɔ baabi ɛto no etu no. Abusua, bɔ mmɔden afrɛ Dr. Panyin 0248 928824 na ɔnyɛ wo so. Golden Dior ɛyɛ mmaa yɛahosiesie duro prɛko pɛ. Nyɛ bi ne fa gu nsuo mu bɔ gu aseɛ hɔ a na ɛhɔ nyɛ hwam, ɛhɔ nkye ɛsɛ aman na biribiara nso nkɔ yie. Mfamanka bɔne bi a ɛwɔ ho biara no wode eetu aseɛ. Wobu nsa wie a yɛ a na wanya Golden Dior no bi na watumi ɛde ahohoro wase. Ebi agye aduro yi ato mu, kɔpɛ bi tɔ na frɛ mpanyinfoɔ yi na wɔnkyerɛ baabi ɛbɛn wɔ, 0544 198043. Grow Fine mogyaduro yɛnom ama yɛn mpɔ mu ayɛ den, yɛn kasa mu ayɛ mmerɛ no nyinaa nso no ebetumi ama no agyinagyina yɛn nan so de ama yɛn. Wɔ akwadaa no ne nyinaa atotɔ ape kwahyɛ ɔkɔɔ yɛ ayɛ na aduro no yɛ Grow Fine. Ɔbaa wawo awie, nya bi nom, anaasɛ wo a woyɛ pemfoɔ no nya bi na emogya no ntumi mmra yie. Ɛyɛ 0244 596 532. Hadasa Travel Services sɛ nka nkyɛw sɛ American Lottery no wadi bi kwan a bɛfa so akɔ na akɔ akɔyɛ asɛm sɛ bɛde ama wo a, wɔmmɔden afa w'ani akyerɛ mu na wɔntumi mmoa wo. Wɔn mma no yɛ 0249 714 368 anaasɛ America ma no 001 838 910 9045. Faith Homeopathic se yɛnka nkyerɛ wo sɛ bra Henom Akɔkɔben ɛti mu hɔ na Sɔfo Maame Lisbeth ɛmfa nnuro nketewa no ntu asthma yadeɛ ase mfa ma wo, asikyire yadeɛ, awoɔ ho nsɛm no wɔde aduro nketewa bɛma wo atafere tafere wo wie a wobɛhu sɛ ampa Nyame nam ne so retu nyarewa ase. Na ɔka kyerɛ wo sɛ frɛ no sesiei na yadeɛ bi a ɛha woɔ no wɔntumi mmoa wo wɔ akwahosan kwan so 0244 583859. Ɔboɔ Herbal and Medical Research Centre nso ɛreboa yɛ. Ɔsefoɔ ne kyɛ mu adoɔtoɔ Adomani last stop hɔ. Sɔfo Maame Kenke no ne nhwɛanim hɔ pɛɛ na wɔntumi mmoa wo. Mogya ne adwene mu ntini mu yadesa deɛ wɔyɛ A1. Abusua Wɔn mma no yɛ 0249 761 506. Precare prɛkɛsɛ powder ne ɔden bitters no nso wɔde aba. Anemia yadeɛ aduro ne kyerɛ sɛ mogya mu afurusane aduro prɛko pɛ no no. Kɔpɛ adwuma yɛ, woyɛ babunu ntena fie mma w'afoɔ nkɔ nsa mmɛto wo fie. Biribi bɔne biara ba a wo na yɛrehwɛ w'anim de ahyɛ woɔ. Ɛyɛ Ghana Gross, wɔse woanya mfirinhyia no bɛyɛ sɛ edunum kɔpem aduasa num a, Fra bɛn na wɔma wo adwuma 0308 245 775 Liberty Conference Ɔmanhene Yɔdu Boakye Nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ ɔkyena da 31st of August Jubilee Park Kumasi Asenom Wowɔ akyiri a bɔ mmɔden bra bɛda ɛnnɛ anadwo yi ɛkyena anɔpa nonsia kee na yɛde dwumadie no ahyɛ aseɛ na Minister Kofi Pepra eh Minister Kwaku Gyasi na Minister Kwame Gyedu wɔnom na ɛbɛdi Nyame mma anim ahu yɛ dwom ama nwosra no asane ama Nyame mma anya fawohodie wɔ ɔbonsam mpokyerɛ mu. Enti bra na bɛyɛ nhyira. Ɛyɛ Jubilee Park, Kumase na dwumadie no bɛkɔ so. Na Teresa Ghana de kyɛwpa kɛseɛ de rema wɔnom a wɔne wɔn di dwuma no nyinaa, kane Vodafone no sɛ ebia wonya twitwiri twitwiri wɔ wo nso wo network no mu a na wode akyɛ wɔnom. Wɔse Kwan a wɔnom yi wɔ Kumase kɔ Tano so Obuase kwan tempɔn no so ɛno na atumi aka wɔnom nso so network no nti no mesrɛ wo ɔse fa kyɛ wɔnom na ɛnyɛ boapayɛ mpanyinfoɔ gu so yi a wɔnom yɛ nsiesie nti no ɛnkyɛ biribiara ɛbɛtɔ n'akwan mu Awie abusua yɛmfa nsi ase nom na yɛma Atta Akwaaba bɛɛma Akwaaba yi Yɛn na maame. Na wo ho te sɛn? Nyame adom o na mo so ɛ? Nyame adom ɛnɛ deɛ asɛ w'anim ayɛ sereɛ sereɛ kakra. Me bo afu koraa sen ada no. Ɛdeɛn na asi ama wo bo afu? Ada no asɛm bɛn na ade bae? Bɔntofoɔ no toa so fa ma yɛn. Adɛn na wo bo afu saa? Asɛm a mede baeɛ ne sɛ, ada no, okay, sɛ madi kan aka asɛm a mede baeɛ, me nnamfofoɔ mmiɛnsa bi, yɛfrɛ baako Abulai, baako Kwalasi, ɛna Coach. Wɔn nso wɔbɛfrɛ mo aka sɛ me m'adwene nyɛ, yɛde mo akɔ asalam. Ɛna yɛde ma ba nti me m'adwene nti ma mo nsosɔ me so. Me so mayɛ ready sɛ ɔmo nfrɛ, ɔmo nim ɔmo secret mɛyiyi ato dwa. Na ɛno yɛ another case ana? Aha, ne deɛ me ara na meka m'asɛm kɛkɛ. Mahu sɛ ɔmo frɛfrɛ me, ɔmo frɛfrɛ me. Aha, nti ɔmo yɛ bɛrima a ɔmo mfrɛ sɛ me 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 ɛyɛ asylum na yɛde ma to na sisi sɛ ɔmo keka Wo deɛ gyae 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 wɔn mu asɛm no yɛ yɛ wonim yɛ bie lines na sɛ ɔmo frɛ deɛ a mo mo afa mɛwɔ so wae yɛayɛ caterpillar akyire no wae nti bɔ yɛn nkyerɛ mu yɛ ne atiefoɔ no ada asɛm a ɔde baeɛ no. Ada asɛm a mede baeɛ nyinaa sɛ ɛgɛ bi na me ne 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 wɔ hɔ na ɔsua adwuma nti meyɛ sɛ mehunu no meyɛ sɛ me ne no bɛtena ne Nyankopɔn maboa no kakrakra Nyankopɔn yɛ adom no so ɔsua adwuma no wie a ne mawale no nti mesesa Wɔ me ma no yam first one me kɔɔ no hɔ na ne yam no kuta me no na yɛ yam na asɛe na me me de me me de a me yusu ɛna me dane maa no sɛ ɔnye ɛna me me yi me sem no nti me me baa fie na me pɛ foforɔ na me de me sem too so nti akyire no ɛna me san maa no touch me de touch baako san maa no wie no na ɔyusu a na ɔse eh, sɛ touch no mu ayɛ den o, sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn na wɔde baeɛ na mesesaa no maa no, ɛna mesan maa no foforɔ, ɛna megyee dada no. Nti megyee dada no tɛ anwummerɛ bɛyɛ 6:30 to 7 mu na mese mede sem yɛ dɛ ɛreto so. Nti mede sem no too so no, ɛna new message ba phone no so na meyɛeɛ. Meyɛeɛ, maame, nnipa bɛyɛ 8 na girl no, wɔne wɔn te. Nnipa sɛ wɔne wɔn te sɛ ayi ne nua mu anaasɛ ne mpena, ne mpenafoɔ mmaako mmaako 8. 8. 8. Na ada ɔyɛ ahyɛwɔni. Ah, me deɛ menim. Me deɛ menim. Nipa mako mako 8. Ei. Phone no ɛda hɔ, manfa ama nɛ. Phone no da hɔ. Messages no nyinaa, biribiara ɛwɔ so. A ɛkyerɛ sɛ ne mpenafoɔ no wɔn. Na adɛn na woba woamfa ama a wagya ne fie? Sɛ ada no mede baeɛ, mede baeɛ, wɔn yi message no bi wɔ so. Eyi na ne ne pictures bi nti menim sɛ ne deɛ mo nhia nti ama mayɛ dɛ mamfa amma. Mate. Ɛyɛ a mo momma yɛnhwɛ messages no na yɛahu sɛ ɛyɛ mpenatweɛ kwan so messages a. Nti Ɛyɛeɛ na mese ah na adɛn? Nti me bo fui anwummerɛ no ɛna mefrɛɛ no sɛ wɔwɔ mmra. Ɛna ɔse ah saa bere deɛ sɛ adeɛ asa. Wowɔ adeɛ asa a wompie na adɛn nti na saa bere deɛ adeɛ asa a wose memmra? Mese okay. Nti meyɛɛ wamma ɛna me ara mefaa kaa na metoa no wɔ Sɛpaase hɔ. Ɛna mese nti wo wopɛ me? Na ɔse adɛn nti na mebusa no saa? Na mese mebusa wo asɛm yi ma no wambusa. Ɛna mese sɛ phone no a wode ma me no so wahu messages no a ɛwɔ so no? Na wayɛ dinn na ɔhwɛ m'anim na ɔse ah Mefa phone no ma no nti mede phone no ma no na me nso mayɛ ready sɛ phone ɔyɛ sɛ ɔbɛ delete messages no a mɛhwim afiri ne nsam ɔyɛ sɛ ɔdelete no a mehwim fi ne nsam ɛna ɔyerɛ me ɛbobɔ me biara sɛ memfa phone no ma no no ɔnyɛ baako no kɔ a me mede ama no kɔ a ɔmpɛ ɔpɛ dada no ɛkuta no so hyɛ nso ɛno nso meka sɛ mebɛma a na ɛyɛ torɔ na me memfa ma wo na ɛnyasoɔ no ɛne deɛ yi wɔyɛ yɛ a mamfa ama no nti Mekaeɛ sɛ mɛkɔ ne sista, me nso menim ne sista, wɔde me akɔkyerɛ ne sista. Mekae sɛ mɛkɔ ne sista hɔnom akɔbɔ no amaneɛ sɛ sei ne so dɔyɛ teɛ. Ɛduru hɔ no sɛ mɛtumi ne no atoa so a, me na mehu. Sɛ mentumi ne no toa so na sɛ mɛtwe me ho so a, me na menim. Nti adeɛ kye anɔpa na mefrɛ no sɛ mereba wɔnhyia me. Ɛna ɔso me sɛ mɛkɔ ne sista hɔ deɛ a, wɔnkɔ. Menkɔ, ɔmfa ho. Ɛna me nso mesii so. Nti meduu Mesease junction hɔ ɛna mefrɛɛ ne sista no na ɔse ɔte car mu a ɔno kɔ ɔbɛtɔn nnoɔma nti mentwɛn no hɔ. Nti megyina hɔ a na mehu sɛ ofi car mu asi nnoɔma kuta na ɔbɛtɔn no mentumi nha n'adwene. Ɛna metwaa no boɛ na me mesii so rekɔ. Mekɔ no ara na wafrɛ me, ɔdi m'atɛm bebree wɔ phone so. Ɔdi m'atɛn na mese ah ɛna mesan frɛɛ ne sista no sɛ mahu sɛ ɔreba na mmom ɔrekɔtɔn nnoɔma deɛ mentumi ha n'adwene nti me deɛ merekɔ fie nti wodeɛ ɔyɛ firi a ɔflashe me a mɛfrɛ ma yɛde yɛadi nkɔmmɔ na ɔse yoo ate. Na sɛ wɔfrɛ me di m'atɛm na mese ah adɛn nti na wodi m'atɛm saa deɛ adɔ yɛ no ɛsɛ deɛ ɔyɛ no deɛ wohyɛ me abufuo. Ɔfrɛ wo na ɔdi w'atɛm sɛ sɛn? Me meyɛ kwasea me meyɛ gyimifoɔ ɛna atɛm bebree ɛna ɔdidii me ɛna me mefrɛ ne sista no ɛbɔɔ ne sista no amaneɛ ɛna ne sista no se eh, menya aboterɛ. Ɛna mɛtoa no ofie hɔ sɛ, ah, na adɛn na adidi m'atam? Ah, na ɔdidi m'atam, na me nso mamfa ankyɛ, me nso medi n'atam bi sɛ, ɔyɛ yareni, ɔyɛ twafoɔ, ne ho mmɛma bɛlwebe, wobɛdidi me m'atam. Ɛna me mekaa saa kyerɛ no de. Mpakyɛ woahu sɛ watwa da? Mehu sɛ watwa da, na mmom obi na ɛka kyerɛ me. Obi na ɛka kyerɛ me, mehu sɛ Obi ka kyerɛ obi, obi bɛn? Eh, eh, girls bi, wɔn wɔ sɛpaase hɔ, wɔn na ɛka kyerɛ me. Tam bɛn na wɔn kaa sɛ ɔyɛ twafoɔ, watwa pɛn? Oh, Me ne no tena, me ne no tena foforɔ no na wɔka kyerɛɛ me. Enti ɛno mu nyinaa no, wofaa no ne no tenaeɛ sɛ ɔbaa a wo ne no pɛ sɛ ɛtu awadeɛ akwantuo? Me, ae, me menim sɛ mmaa no deɛ, ɛduru baabi a ahoɔyaa wɔ m'afa, nti memaa mpaeɛ dɛ, ammua. Ɛna mese, a wo ne no tenaeɛ no, wɔtwaa pɛn ma wohu? Wɔantwa ma manhu da. Na adɛn nti na wokɔdi no atɛm sɛ twafoɔ ne adeɛ yi? Ah, sɛ ɔdi m'atɛm, ɔne no di m'atɛm, ɔno na ɔka deɛ ɛbɛha, ɛbɛhye me, me nso ɛsɛ sɛ me nso meka deɛ ɛbɛhye no. Ahaa, woka deɛ bɛhye me a, ɛsɛ me nso meka deɛ bɛhye wo. Me mentwa ntorɔ, mentwa ntorɔ. Nti no mebaeɛ kwa na anka mepɛ sɛ mosan ma me soɛ. Ɛnnɛ nka mɛgyere ayi, eh, bodua, cause m'ani abere, m'ani abere. Me mentwa ntorɔ, deɛ menim biara ɛna me meka. Nti message no baako na egu ayi so yɛ screen yi so mpakyɛw hwɛ w'anim tin TV no dɔɔso a hwɛ w'anim deɛ no. Ah, ebi nie. Eh, wei yɛ baako. Wei yɛ baako. No, ah. Na wofrɛfrɛ numbers no. Mefrɛ wei number wo mpa mo frɛ number wei. Nso so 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 bɛka no koraa number ne ne da so bɛka no koraa wɔnka sɛ na ne biribi no a wɔnka. Wofrɛ no no ɔsese. Mefrɛ nipa mako mako fo. Wɔse ayi. Daabi hwɛ deɛ ɔda so na mebisa ho asɛm. Ah, mefrɛ no na ɔse ah ne girl no ɔne ne ne te hɔ. Ɔsɛ ɔno so wɔ hen? Oh, mefrɛ ebi sɛ wɔwɔ ɔbo ase, ebi nso so wɔwɔ Sɛpaase Mem, ɛna ebi nso so wɔwɔ Nkaaweɛ. Ah, Nkaaweɛ ne Sɛpaase Mem ne ɔbo ase. Bra Facebook Sompa TV Ghana na bɛboa me ne yɛn nyinaa yɛnhwɛ sɛ eh, messages wei sɛ na ebetumi ayɛ sɛ ɔne na etwe mpena a, pakyɛ ɔbɛkan ma me why? Ah, ɛyɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Abusua, eh, mpakyɛ moma message wei sei ɛna so ma me. Ah, baako no wai. Mofa baako no nto so ma me. Atanya abotra nsa sɛ broken heart na da so wom. Anim koraa, anim na mmom ebu na afu. Ma abomfu, wai. Susu ma bo mfu. Pakyɛw deɛ ɛkɔɔ sɛsi ara no momfa nto so ma me wai. Good morning ne fine morning bi no a ɛbaa sɛsi ara no momfa ɛno no nto so ma me. Sɛsi de mahu sɛ eh, baby I'm home now. Hello na ɔse baby I'm home now na ɔse hello ɔse mm I will answer you. Ayi no ata aseɛ nti menhu deɛ ɛwɔ aseɛ biem. Ata. Maame. Wofrɛfrɛ nnipa nwɔtwe no nyinaa. Meka sɛ mefrɛ nwɔtwe no a, na metwa nto. Me, nnipa mako mako fo na Ɛna mefrɛ date wɔn. wei sei no nso yɛ August first. Mhm, ɛnkyɛe. Ɛna Ae, sɛ August 1st, 2024 yi ara. Ae, nkyɛe. Ae. Ɔse fine morning, how are you doing? Na ɔse I'm good and you? Na ɔno nso se good. Na ɔse cause I don't have money, you don't call me again. Ɛna ɔse ah wei de Augustine. Ɛna Ah, ɔse Augustine wɔ ee Boase. Augustine. Na sɛ ebi a na Augustine ebi nso ɔse you don't call me again ebi a ɔne n'agyae nso ɛ. Daabi, Augustine mefrɛ no, mefrɛ no, mewɔ no nɔmba no sɛ mɛsɛ sɛ mɛdelete o sɛ ɛwɔ ha o. Mefrɛ no ɔka kyerɛ me direct sɛ ne nipa no no, ɔne no na ɛte. Na ɔni suba, oh school time, ɔsɛ ɔno no kɔ SS no na ɔde hu no. Ɛna nti ɔne no na ɛte. Nti me me meyɛ meka kyerɛ ne sister no sɛ mefrɛ ne sister wɔ phone so sɛ Augustine ɔsɛ ɛna ɛyɛ nokorɛ. Cause Augustine adi kan afrɛ no. Odi kan frɛ Sela na si ɔno ne fon so ma okunu ne no yɛ akasakasa yɛ dɛn wɔ ho. Enti ɛyɛ nokorɛ. Enti mede nɔma mako mako fɔɔ ma ne sista no ma ne sista no frɛe. Ebi koraa nso so ne sista no frɛe no ɔ ɔmo bɔɛ no saa frɛ Sela no ka yɛn sɛ wo sista afrɛ mate mo wɔ ne o. Ɛma Sela no nso frɛ ne sista no bisa no sɛ adɛn nti na ɛɛ wɔkye bɔe wei wɔ ne. Okay. Ama me nso mekɔpie so pɛpɛɛpɛ na ne sista no kɔ Sɛ mekɔpie sɛ so. wohwɛ a wosɛ wɔ nneɛma deɛ he ne deɛ he na akɔ Me deɛ nana. Megye Ah. megye 5,000 mewie a me phone so mmienu yam ɛna phone na ekuta no Samsung na ekuta no sisi a ne mmienu na megye. Megye Samsung phones mmienu na ekita no I sisi ɛ. itel baako ɛno ne yɛ yam ɛna mema no Samsung touch ɛno na ekuta no sisi yi megye no nso aka saa 5,000 no ho. Nti wo ne ne tena dii sɛn? Ɛbɛyɛ 6 months. 6 months. Month metumi sɛ sika bɔ ne ho 1,000 de de bia mema ne 30 cedis, 30 cedis no sika me saa sɛsɛ ne ho no na yɛ too much. Ɛso ne nyinaa so mafa ne sɛ ɔbaa no de ɔne ne tena sɛ wanyɛ ne saa a ɔbɛyɛ mɛmasɛm sɛ no so na mɛyɛ sɛ mɛma adwene na ɛyɛ me saa na sɛ ɛma mɛma bebrebe na ɛwɔ na n'akwa mu. Oh, nti chop money ne nyinaa wogye? Me aha megye ne 5,000 na ne five nyinaa thousand ne yɛ deɛn deɛn sika na wɔkɔ ɔyale kɔda hospital mprɛnsa ne nyinaa nam kɔbɔɔ ne ho ka baako 5 million, baako 3.5 ɛna baako nso 1.5. Meba, meba. Hello, medɔfo. Hello, Hello. Sarah. Ne mepatwa nyɛ Sarah ne Sarah sister. Sarah sister, ma hi. Ya na. Na Sarah sister, mpatwa wo din de sɛn? Patwa yɛfrɛ me Kwatema. Star Kwatema, me din de Ɔhene Ray Yɛbo Asia ma me ne wo kasa firi Sompa TV ne Sompa FM. Na Sarah, aberanteɛ bi Kofi Ada aba, Kofi Ata, waba asɛn no mo de asɛm bi abɛdan yɛn anim sɛ wo nua no ɔne ne te wɔ abere a wokora w'ani sɛm bie. Na wo nua no de no asi mu a, ɛm sɛ mmarima bɛɛ deɛ wɔreka no no sɛ bɛɛ sɛ mmarima 8 na ɛfo ɔde maa Sarah na ɛsɛ yɛ a wɔde bɛgye foforɔ no. Ɔkɔyɛɛ sɛ message sɛ ɛba so kyerɛ sɛ bɛɛ sɛ nnipa 8 na Sarah ɛne wɔn mo ɛsa ateɛ. Asɛm yi aba abɛduru w'anim wadaroma. Ah, mepatwa me deɛ ɔne mmerɛ tie wɔ me nua ketewa me na mede ne baa ha. Me ne ne wɔ na mede no ato adwuma ma wɔresua n'adwuma. Na meyare kakra kɔgyaa me nua no hɔ. Nti meyareeɛ na mekɔgyaa me nua no na ɛyɛ me sɛ ɔde hu ata no. Nti mebaeɛ no na ɔte wɔn deɛ ɔnyɛ aberanteɛ bi a ɔne ne wɔ hɔ. Ɛna na bɛyɛ nduru bosome mpo na ɔde no bɛkyea me. Nti mewɔ ha na ata ne sɛ ae watɔ phone ama Stella na masɛ deɛ egu phone no so deɛ ne mpenafoɔ bɛyɛ enum. Enum na egu so. Nti ɔse me nua no yɛ ɔse ɔyɛ dwamanfoɔ. Wɔse ɔyɛ dwamanfoɔ no ɛna me nua nso so ɔse ɔyɛ dwamanfoɔ deɛ a ɔne no agyae. Ɛma asɛm no yɛaka bi afa atwɔw ara sɛ ɛɛ ɔ me nua no yɛ ɔne ne ntena ata sɛ ɔne no antena a wɔnte aseɛ no abɔ ne ho ka. Wɔho wɔne ata me nua no antena yɛsi yɛka dɛ me nua no sɛ ata no sɛ ɔyɛ dwamanfoɔ nti no ɛno nti wɔn deɛ ɔntumi ne ne ntena bio. Asɛm no ba nso ata sɛ ɛne wɔbɛku no ato atwene wɔbɛyɛ ne sei. Me nua nso deɛ ata ayɛ mpo deɛ ɔsuro sɛ ɔne ne bɛtena ɔne ne ntena bio. Ɛnam asɛm wɔ esi nti wayale koraa ɔɛkɔ ma ne koraa me ɔkɔ koraa menim sɛ wakɔ baabi. A ɔkɔ wankɔduru ma ɔmo de no akɔto hospital sisi a ne ho koraa nya ntɔɔ no a ɔwɔ maame no hɔnom. Nti saa na asɛm no teɛ. Mpatwa wokɔfa wo nua no firi hefa na ɛbae na bɛɛ bosome ntam na ɔde ne baeɛ na ansa nkyɛ na asɛm wɔ yɛasie? Mepatwa memfaa no nkɔhyɛɛ baabi a wɔne ata asɛm yi baayɛ yi ara nam ata asɛm wɔ esi hɔ ara na Aha, ɛyɛ sister. ɔdwan. Madam. Ah, menka sɛ ɔde no akɔhyɛ baabi a wo so wokɔfaa wo nua no firi baabi na ɛbaeɛ na mepɛ sɛ mehu baabi a na mowɔ. Anyɛ sɛ mekɔfaa no na me ne no na na ɛwɔ akura ase. Me ne no na na ɛwɔ hɔ na me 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 ne me kunu nso wɔ Kumase nti mekɔɔ maame mo hɔ no ɛna mede no baa kurom na mede no bɛto adwuma mu. Ɛnti mede no bɛto adwuma ma ɔsua n'adwuma. Yareɛ bi bɔɔ me na mekɔɔ maame mo hɔ gyaa no hɔ. Mekɔɔ maame mo hɔ gyaa no hɔ no na ɛyɛ me sɛ ɔde kɔhu ata no. Enti ɔde ne bɛkyerɛ wo no, ɔde ne bɛkyerɛ wo sɛ sɛn? Wɔse ne mpena a wɔne no ɛwɔ hɔ no no ɛna mese mate ɛna ɔmo kɔɔyɛ. Yɛmfa no sɛ bosome koraa mae. Sɛ bosome mpo nie deɛ a neɛ yɛmfa no sɛ bosome nie. Wɔse wɔne ne na ɛwɔ hɔ na mese yoo mate. Wɔne ne na ɛwɔ hɔ deɛ a ɔse ne mpena no na wɔne no antena wɔde no akyɛ me ɔhu sɛ ɔne ne na ɛwɔ hɔ ɛna ɔse yoo. Enti mmerɛ kakra ni na ɔse wama no phone. Ɔde phone no maa no na obie WhatsApp maa no wahu message bebree ne mpenafoɔ nnum. Nso ɔyɛ dwamanfoɔ. Bɛma ɛho asɛm nyɛ ketewa. Ɛma me maka bi bɛn ara ɛna ata no sɛ ɔyɛ dwamanfoɔ ɔyɛ yarefoɔ wɔtwa ɛna me nua no sɛ sɛ ata no sɛ ɔyɛ yarefoɔ ɔyɛ dwamanfoɔ wɔtwa deɛ a wɔntumi ne ne ntena bio wɔn ɛna yɛaka dɛn ata no nso sɛ ɔne na ntena a wɔnte aseɛ na mmaa mmaa bebree abu no kwasia ɛna me nua no nso bɛbu no kwasia Wɔn sɛ ɔno na me nua no nso ɔse ɔyɛ dwamanfoɔ ɔyɛ ɔde boys no bi number koraa maa me mefrɛ boy baako no ɔse boy no sɛ ne mpena no no mefrɛ boy no anka nɔkorɛ ankyerɛ me baata no deɛ ɔse boy no kaa nɔkorɛ kyerɛ me boy no deɛ ɔse ɔnyɛ ne biribia ne Sarah nanso ata no deɛ ɔse boy no sɛ ne biribi ne Sarah ɔn nti saa na asɛm no ɛteɛ me nua no ɛno nti wafiri ha koraa ma mehu no mehu wɔdwane akɔ ma ɔma no nso kyerɛ sɛ ɔbɛduru ɔyare Asɛm no baeɛ nyinaa, ne ho adwendwen, na me nua no yare wɔ ha. Ɛno Wowɔ nti nti biribi me a na me. wobɛtumi aka akyerɛ Ataa wɔ afidie yi so saa berɛ yi a wɔte ha sɛɛ no mu yi? Mepakyɛ wo sɛ? Wowɔ biribi a wobɛtumi ase de akyerɛ Ataa? Ɔwɔ ha sɛɛ nom. Ɛɛ, yɛn nyinaa yɛwɔ ha yɛretie wo. Sɛ wowɔ biribi a wopɛ sɛ woka kyerɛ no anaa wɔ biribi a wopɛ sɛ woka kyerɛ na yɛka kyerɛ no a. Me deɛ, deɛ mɛka akyerɛ, meka kyerɛ no sɛ, seesei ara no, ɔ, ɔse me nua no, ne ho mmarima dɔɔso sei a, ɛno ara sɛ ɔbɛyi n'ani na wagyaa no. Maka dɛn? Ɔse ɔntie, ɔngyae. Maka dɛn sɛ ɔngyaa na no, ne ho ntɔ no. Firi ɔne no te koraa, da biara problem, sɛm bebree. Adeɛ kye a na yɛafrɛ me sɛ sei, adeɛ kye a sei. Enti na wahu sɛ ɔyɛ dwamanfoɔ a, mese ɔngyaa na ne ho ntɔ no nso, ɔse ɔngyae. Nti mennim asɛm a mɛka koraa a ɔbɛ, ɔbɛtie bio. Ɔbaa pa ma yɛn nan ase wai. Mepaakyɛw mate. Abusua Sarah sister ɛna yɛ kɔ kɔ tie no mpakyɛw mom yɛn hwɛ Sarah wai na yɛn hwɛ bi koraa na obi nso so atumi aboa Sarah o mm. Ofi. Ah, woni. Na wayi w'ani ato nkyɛn a woni yɛ. Ɛna ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ n'anim koraa. Ne picture no koraa ɔnhwɛ. Pakyɛ momfa atanto Sarah nkyɛn ma menhwɛ adeɛ. Wadi mfie sɛn? Okura wonhyɛ dɛn? 18 years. 18 years. Ah, afei na ɔkɔ 19. Ɛna wo nso wadi sɛn? Wɔ 32 years. Wowɔ 32. Wohuu no na ɔsua adwuma anaa na ɔte fie? Na ɔsua adwuma. Enti wohyiaa no wɔ hefa pɔtee? Ɛnam obi so na ma mede huu no, m'adamfo gay bi, wɔn nso wɔwɔ Sepaase. Na mmom no, akyire no m'adamfo gay no ka kyerɛɛ me sɛ ne ho mmarima dɔɔso nti menyi m'ani. Ɛna me nso mefa no sɛ ɛyɛ mmaa adeɛ a wɔtaa yɛ, kɔs wɔn nua ɛkɔ so a na ɛyɛ wɔn ya nti mayɛ dɛ mampɛ ammua. Meka sɛ mepɛ bua a na ɛyɛ torɔ, mampɛ ammua. Sɛ na ɛyɛ nokorɛ. Na ɛyɛ nokorɛ. Ete deɛ ne kwa te kwa sisi akɔ no ɔbɛsrɛ me. Pacho momfa Seesei. momfa eh, Sarah ntom ma me. Sarah! Hello. Hello, Sarah. Sarah, good afternoon. Hello. Hello. Wote me nka? Ayi atamia no na menyɛ adwuma. Sarah mpakyɛ wote me nka? Mpakyɛ nana ne ne nkasa akyerɛ wonya no afa ne to mma me. Wokɔ akɔfa obi yɛ sɛ Eh, wosua adwuma, ɛna ɛnam w'adamfo bi so na wo nsa aka no, ɛna obi san faa ho sɛ wɔyɛ adwamanfoɔ. Girl no a, girl no a na me nso a mede huu no no, ɔno ara na ɛkaa me sɛ ne ho mmarima dɔɔso, nti me, mebɛyɛ a me, menyi m'ani, na mmom ɔpɛ foforɔ ma me, ɔpɛ nnipa mako mako foforɔ maa me, ne nyinaa mannye, mese mempɛ. But wompɛ, wopɛ Sarah. Ae, mese Ɛna mempɛ. na, n'adwaman mu nyinaa no, wosen deɛ wo, wopɛ no. Ɛna seesei wayi n'adidi akyerɛ woɔ, Ɛna seesei nsɛm akɔ akɔbobɔ aba. Nti seesei wogye no sɛn? Megye no 5000. Ɛwɔ ne yareɛ a wosɛ wode no kɔ hospital. Megye no kɔ hospital Na wodii mprɛnsa. ne sɛn? Mepakyɛ no deɛ me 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 Wontumi menkae. nkae. Ah, Wontim ɛnɔɔso. ayi ɛ wo ɛnɔɔso sɛ sɛn? Ebu a bɛ Woakɔ two rounds so pɛn? Mepakyɛ daabi. Ebi wɔ abɛyɛ Ada sɛ. Gyina hɔ ada wo wo mmarima yɔ no ɛn wontumi nkɔ two rounds, 32 wontumi nkɔ two rounds. Wɔne ɔbaa tena bɛyɛ sɛ bɛborɔ bosom yi osɛsɛn, wontumi nkɔ two rounds pɛn. Saa nso ne to kora na ahurihuri gyina ayi ataade mu. Hwɛ ataade a ɛhyɛ no, ayɛ sɛ bɔtɔ yi bi nso ne to nyina na ɔkyɛn asɔfo maame plemani Sarah. Atare na ɛhyɛ no Nyame nam tɔ. Mepakyɛ, yɛ Sarah sister, nyɛ Sarah ni o. Oh, adan na masa afrɛ Sarah sister. Sarah sister, mpakyɛ ɔkafra. Ai, yɛnhia Sarah sister bi. Number na ade ma nyɛ Sarah number. Ɛyɛ Sarah nufu na esisi hɔ pinimpinim yi. Ɛna ne to nso so na esisi mu te sɛ abele yi. Ɛ ɛ ɛpoa gyinagyina hɔ. Amɛsa baabi awɔ bi amekyia wae. Wo nua na da TV ni so no. Wa wate maseɛ. Na nantu deɛ amɛnti ma ɛho. Megye di sɛ sɛdeɛ ne to si teɛ no. Ɔwɔ anantu ɔn. Oni anantuo nti ɛtoɔ naa na ne nofoɔ no sɛdeɛ ɛsɛ yi naa na ɛtwe woɔ deɛ wo deɛ wonti gyae nipa no a ɛyɛ si bɔ mo kyikyi afiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ dɛnkyɛm awu a yɛnye n'akyi no obi a wokɔhyia no a wo na woka o sɛ wɔde ne maa wɔ n'akyire ɔse ne ho mmarima dɔɔso nti ne gyaa no ɔmpɛ foforɔ ma wo. Ɛna ase kyɛ sɛ n'ani na bere no sɛ wohwɛ saa lama no boro so nti ebia n'ani bere ɛna akɔ wie sei wopɛ 5,000 na de ne sika nka ho phones ne mmienu ɛna n'ayaresa a oyɛ ɛnyɛ ɔmaame ba no nti wogye w'adeɛ. Yɛate moma taa mo ntena sese ama me na memfa ne nwura me ba a me me mehwɛ mepɛ sɛ mebɔ Sarah ahoma no mu sesiɛ ansa na yɛwie na yɛakɔ ɛyɛ ɛyi ɛyɛ friend sɛ prison officer ɔno nso so ɛnhwɛ ne bɛn ɛso ɔba pampakyɛ ɔma mo wakɔ abɛɛburu. Megye wo so, ɔhene, ɔhene yere. Ɔho te sɛn? Nananom adaro ma me ho ɔden papa. Na time aso ɛyɛ nso te sɛn? Time aso yɛ biribi a ɛkɔ so. Oo, mmarima ne sɛ mmaa no a na wɔn aha mu nyinaa tete nsuo ayɛ kyakya ne nyinaa na ɛnɛ deɛ Ne nyinaa. Ɛta na ɛkyɛkyɛ da romɛnti no asɔ sa aman si Nana mɛdu. Wo bisa ɛyi brata sɛ otimi kɔ sɛn? Ah, two round, Bisa two no, rounds. bisa no ma. Two. Ɛgyata. Ɛgyata. Wokɔ how many rounds? Ɔdɛ ɔkɔ. Ɛgyata. Ɛgyata ntumi nkɔ three. Fakyɛ dɛ bi. Ɛgyata wayɛ mmerɛ. Ah, yɛkyɛ ahwɛfoɔ. Ɛyɛ ama no aduro. Saa, saa, Ɔno aduro saa, ansa na wakɔ. Ah, Ɛyɛ mema ɔno no a bi. ɔno. Saa yo mate. Yɛnkɔ. Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, yɛma mo nyinaa kɔ aba. Yɛma obi biara nso aha ɛde ba Sompa TV so. Ɛberɛ so sɛ na time yɛgye adwa ne sɛ di a na wawa ne tua sɛ apɔmuden nkɔmmɔ ɛna yɛde ɛbrɛ mu. Ɛsiane sɛ mpanin si ama me ne wansere ne nyinaa ɛyɛ yadeɛ. Ɛno nti Time Herbal Center foɔ deɛ yɛtena ase sɛ yɛ a na yɛn nupa a yɛde aba adwa soɔ no ɛna yɛrekamfo ɛde ama Sompa ahwɛfoɔ nyinaa. Medɔfo pa, Time yɛde nnuro akɛseɛ mmienu ɛna yɛde aba. Aduro a ɛdi nkan a yɛde baeɛ no ɛyɛ Time Herbal Mixture. Medɔfo pa, aduro wei deɛ ɛyɛ tete aduro o, ɛna ɛsan yɛ malaria duro. Na nsɛ nsuo no ɛɛtotɔ, obi si mi kotodwe mu nyinaa ɛɛwewe me, ma ho tutu aka ne ho, me honam nyinaa tutu me. Obi si ntontom aba ma ntontom awe me ama me ti dwam sɛ gagagagagaga yɛ a na m'anum ato me ntumi ne di. Me bo fono me, metete ntasuo basabasa. Ahoɔhyɛ tumi gyina me so saa, megye me ho baabi a ɛnye. Obi si m'ani so tumi kyene me, m'ani so biri me, menyɛ gya ho adwuma. Time Herbal Mixture ne adu papa no. Ɛno na sɛ wonya bi na wonom a, ayere so asima pɛ na wɔde brɛ na ɔyɛ adwuma na ɔtutu yadeɛ biara ɛde afiri nipadua no mu de ama wo. Time HH Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛno nso aba. Aduro wei ne yɛ adu foforɔ koraa. Ɛboa ma yɛn nko mu a ɔwɔ nipadua mu no, ɔmo ahoɔden wɔ nipadua mu no esi pi sita papaapa. Yɛn nupa yi ɛnyɛ na wɔ pharmacy shop, herbal shop, chemical shop, baabi a wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Wopɛ yɛ number na ne doctor twetwe nkɔmmɔ afa so. Ebi anaasɛ bio yareɛ bi abɛgye nipadua no abɔ so, wɔnonom nnuro no bebree nanso yareɛ no ntumi nkɔ a, number Time wofrɛ doctor panin na wobɛnya no ɛyɛ 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. Ɛno akyi no yɛnu pɛ yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacy shop, herbal shop, chemical shop. Wowɔ Soame hafoɔ ne kyerɛm ɛwɔ Aba Pharmacy anaasɛ May Herbal. Ɛno akyi no baabi a yɛtu nnuro tɔn nnuro bi a wode w'ani kyerɛ mu hɔ a yɛnu pɛ yi wobɛnya bi atɔ. Ma yɛni nkɔmmɔ tɛw ɛmfa Time HH Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛho. Medɔfo pa a wotie me anaasɛ wohyɛ me, Time Herbal Center. Center foɔ deɛ, da biara mebɛtena ase sei a meka kyerɛ wo sɛ, yɛn yɛsi a yɛyɔ, ɛsiane sɛ yɛn nnuro bi a yɛde ba dwa soɔ biara no yɛ a na ano ɛden. Nokorɛ ni, yɛde Thyme Herbal Mixture ɛbaa yei akyɛ yie paa. Ɛnnɛ wonam mmɔnten so hyia nnipa du, aduonu, bisa wɔn sɛ, malaria aduro papa bɛɛ paa ɛna ɛde berɛ tutu malaria ase a? Obiara bɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ TIME. Ne saa nti na Nyame de adom ne nimdeɛ adua dɔkta panin mu. Ɔbɔ wura kwaeɛ mu, ɔreba wama ne nsapan, wakɔfa ahahan, dua no abena, ne nhini, ɛna ɔde abɛfa mfidie mu, ɛna ɔde Thyme, HH Herbal Mixture ne ne capsules ɔde aba. Na nokwasɛm ne sɛ aduro yi bɛduru ɔman yi mu no, sɛdeɛ Ghanafoɔ asi agye aduro no atom na wɔn renom no, ɛne adanseɛ a ɛreba wɔ aduro no akyi no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na me dɔfo pa, ebia wowɔ fie worehwɛ me, anaa wote kaa mu woretie me, wose, Aduru no koraa, ɛbɔ wura nipadua mu, adwuma bɛn na edi? Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules, ɛbɔ wura wo nipadua mu a, ɛyɛ yɛn nipadua yi a ɛwɔ hɔ yi, nkomoa no a wɔwɔ nipadua mu a anka wɔko tia nyadewa anaasɛ fi bi a ɛbɛba nipadua mu no, ɛyɛ asraafoɔ no. Ɛno na aduro no siesie wɔnom de ma yɛn. Ɛsiane sɛ obi wɔ hɔnom a na ne nkomoa no a ɛbɔ ne nipadua ho ban no, Wɔn ahoɔden no ayɛ teaseawuo. Ne saa nti ama yadeɛ bɔ ne benkum na abɔ ne nifa. Da biara meka kyerɛ wo sɛ, yadeɛ nketenkete nketenkete a ɛhyehyɛ wo nipadua mu nyinaa a woanom nnuru a ɛnkɔ no, wo immune system no ahoɔden no aba fam, wo nkomoa no ahoɔden no aba fam. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wokɔpɛ adu papa bi te sɛ Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules na wode yɛ w'aduro bobɔ no anɔpa ne anwummerɛ. Na wobɛnom yɛ aduro yi bottle baako, mmienu bɛwie no, wobɛhu sɛ ampa Wo immune system no ahoɔden no agyinagyina so ama wo general well being no biribiara ɛdeda kwan mu kama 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 kama. Da biara yɛtena ase sɛ yɛyɛ kamfo de ma yɛ maame ne yɛ papa nom a mo mfie kɔ animu no. Da biara yɛka sɛ maame wɔ hɔ yi no ɛsiane sɛ ɔrenyini no da biara na ɔrekompleni, ne kotodwam ɛrehwehwe no, ne sisi ɛyɛ ne ya, obi koraa ka sɛ m'ani so biri me, m'ani so kyene me, m'ani so yɛ me tumm, m'anom nnuru ɛkɔ he ba yɛ nyina da, nanso so ɔdayɛ, m'ani so no, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Maame, paapa, kɔpɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules na ɛno nom, na ɛbɛboa asiesie wo nkomoa no wɔ nipadua no mu de ama wo. Na anigyesɛm a ɛwɔ yɛ aduro yi ho ne sɛ, wode Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules ɛyɛ w'aduro na anonom a, ɛboa ma wo nkomoa ho yɛ dene, na wo nkomoa ho yɛ dene no, na wɔresi ban abɔ ban wɔ nipadua no mu afiri yadeɛ ahodoɔ nyinaa ho. Mese yɛnnu pɛ yi, ɛnyɛ na pharmacy shop, herbal shop, chemical shop, baabi a wokɔ a, wo so wopɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Gye number no na frɛ yɛn, sane sɛ ha yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Number no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛno akyi no, yɛkamfo de ama mmaa. Me nuabaa a wotie me anaasɛ wohyɛ me, Time HH Herbal Mixture, Doctor wayɛ aduro no de aba. Wɔse mmaa yɛnnonom ɛ na ɛmmoa yɛn na ɛnsiesie sɛbi yɛn ahemfie ɛmfa ma yɛ paa ɛsiane sɛ papa no atena ase ahu sɛ sɛ wo immune system ahoɔden ɛba fam a, woyɛ ɔbaa a ɛtumi ma sɛbi yareɛ nketenkete nketenkete bi bɛgye wo bra bɔ so. Yadeɛ a meka ho asɛm bi wɔ hɔnom a ɛte sɛ wowɔ hɔ a ɔbaa bɛhu sɛ nsuo mfitiamfitia bi na ɛfiri w'ahemfie na ɛreba. Ɔbaa bi wɔ hɔ ɔne barima bɛdi mpa mu agorɔ ɛbɛwie no barima bɛyi ne bɛrima na nneɛma bi a ɛtetateta barima ne bɛrima ho mfitamfitaa bi ne ade. Ɛba ne saa a ɔbaa ɛte w'animuonyam so paa. Ɔbaa bi si a na nkekaeɛ ɛreha me. M'ahemfie ɔtumi keka me ara na meti na ɔdwi na ɛhɔ hyehye no. Ɔbaa tumi tete n'ahemfie hɔ a na ɛhɔ ayɛ kuro. M'adamfo bi a ɔwɔ hɔ nom, yɛkamfoo wo yɛaduro taa me HH herbal mixture maa no yi, ɛna ɛnnɛ ne ho atɔ no. Wɔse n'ahemfie hɔ a na ɛhɔ hyehye no, ɔtumi tete hɔ a na ayɛ kuro no, ɔbɔ mmɔden noa nsuo tutututu na ɔde akɔhyɛ adwaeɛ, ɔbɛtu agu mu ara, ɔbɔ gu n'ahemfie hɔ saa na ɛyɛ ne dɛ. Afei nsuo no sa a na wahyɛ aseɛ sɛ ɔte yaw. Nanso nhyira nka Awurade sɛ yɛkamfoo Thyme HH herbal mixture de maa no no, ɛnnɛ adansedie no ɛyɛ bebrebe kwa. Ɛnnɛ wafa ne ho adi ɛna wasan afa ne ba asan de abɔ soɔ. Ɛno nti ɔbaa bi a wowɔ haw wɔ wo ba mu no, Thyme HH herbal mixture, ɛno na ɛbɛtumi aboa woɔ. Sɛ nsansaa agye wo ba so abɔ so, w'ahan mu, wo to ase, ne nyinaa wonya bi nom a, ɛbɛfiri hɔnom ama woade wo ho. Wɔbaa bi se, Mente nka. Mente dɛ. Wɔne bɛrima di mpa mu agorɔ na ɔbaa na ɔda hɔ na ɔhwɛ bɛrima anim. Ɔbɛhwɛ bɛrima yi anim saa ma bɛrima yi abɔ agorɔ yi nyinaa awie na bɛ ɔbaa da hɔ na ɔhwɛ bɛrima anim. Ɔbaa nso deɛ wɔ sɛ nka gya adeɛ yi wotumi gyegye ho kama so ahu na nka wopagya bɛrima yi hoahoa bɛrima yi ne adeadeɛ a ɛba ne saa bɛrima yi nam a na ne tirim yɛ no dɛdɛɛdɛ. Ɛno nti ɔbaa wontumi nyi kɛkyɛ wɔ mpa mu yie Ɛmma wo kunu ani ngyeɛ no wo maayɔ no atɔ sini. Thyme HH herbal mixture ɛne ne capsules ɛno na wo bɛ no nom na ɛɛbustu immune system no na ɛɛboa ma wate nka no nso a aba fam no ɛno nso aba soro na ɛba ne saa no a style biara yɛkyerɛ wo mpa mu no wotumi yɛ ɛno akyi no yɛkamfo de ma bɛɛma Bɛɛma yi, wo nso so aduro no ɛnnɛ. Bɔ mmɔden bɔ wura mu wɔ pharmacy shop kɔpɛ aduro no bi tɔ. Ɛsiane sɛ mmarima adi adanseɛ ba nyɛ asɛm ketewa o. Barima biara mesrɛ wo, wowɔ hɔ a wohu sɛ wo barima no nsansaa abɛgye ho nyinaa fa no, mesrɛ wo, immune system ahoɔden na aba fam ɛna ama yadeɛ anya kwan abɛgye sɛbi wo barima abɔ soɔ. Barima no ɛmu keka o, ɛmu hyehye o, ɛmu finfim wo anaa, mesrɛ wo kɔpɛ aduro thyme, HH herbal mixture ne no nom na ɛbɛboa wo. Wo dwonsɔsɛm na asɛe anaa? Wo dwonsɔ a kakra bi na ɛba abɔnten, deɛ aka nyina da na ɛtaa w'ayase. Da bi a w'ayase ayɛ duduudu, so ahu? Woankɔpɛ Thyme HH Herbal Mixture annonom, ammoa amma woantumi annwonsɔ kama a, woanhwɛ a na ɛrebɛkeka wo de wo akɔ owuom, so ahu? Ɛno akyi no koraa no, saa yareɛ weinom nyinaa no, bɛrima, ɛwɔ wo bɛrima mu a, ɛma bɛrima no fɔn o. Da bi a bɛrima no ayɛ ketekete, ɛno na mekaa no ɔhene yere, wɔnte aseɛ. Wohu sɛ wo ne ɔbaa redi mpa mu agorɔ, Ɛba ne saa bohu sɛ wode hyɛ ɔbaa ahemfie hɔ bohu sɛ na adwodwo na yɛsesa gum. Agya ta saa na ate anaa? Yɛtumi sesa gu mu saa? Yɛnsesa ngu mu saa. Ɛnti time HH herbal mixture no wonya bi na wonom a bɛɛma ɛma wo sisi mu yɛ dene, wo kotodwe mu yɛ dene. Ɛsan boa ma wo immune system ahoɔden kɔ soro. Ɛba ne saa no a wosɔ ɔbaa mu a agya ta bohu sɛ bohu sɛ pa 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 na ama agorɔ ayɛ dɛ. So wahu? Wahu sɛ sɛ nka ɛbaa yei ne ɛbɔɔ wo pa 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 na ɛyɛɛ wo dɛ a nka menyɛ sure sɛ agya ta aba abɛtena ha sɛ ɔbɛgye wo sika. So ate aseɛ? Nti Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules no, mmaa no renom de regye adeɛ, ɛna mmarima nso renom de agye adeɛ. Nso mpanin se asopa wɔ hɔ yi no, Ɛnkyɛre asɛm tie. Ae, anoma nso Aduro wɔkyɛ nso, dua so a. aduro bɛgye wo nso atrema. Saa pɛpɛɛpɛ. Gye number na me nsɔre so, ɛyɛ 0244. 0244 41 76 76 69 69 0244 0244 41 41 76 76 69 69 Aduro no yɛ T I M E. Akra ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Yɛda wo ase papaapa yi yɛkyea ɛyɛ doctors ne adwumayɛfoɔ yɛ wɔ time nyinaa ne doctor panyin abusua ɛɛ bɔ mmɔden na kɔpɛ bi tɔ wate na ɛntimi ɛmoa Sompa TV so nie Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 wɔ Nkoranza wɔnom nso asɔ dwumadie yi mu Ata yɛrewie asɛm no mepɛ sɛ mebisa wo asɛm wobaeɛ na asɛ wopɛ sɛ nka wosɔ hyinapo ne bodua no mu Ah. Ah, woaware? Mepa kyɛ daabi. Woaware pɛn? Menware pɛn. Wonni ba? Mepa kyɛ daabi. Obi se onim wo, woaware, wowɔ mma? Mepa deɛ ɔka yɛ bi aboa. Hwan na ɔse menware menware pɛn? Wonwaree pɛn? Mepa kyɛ daabi. Obi se onim wo abua kwa paa na. Menwaree pɛn. Woaware na. Deɛ ɔka yɛ biara sɛ maware pɛn biara ɔboa. Mprampra no ara. Wo ne mprampra no wo ne obi woeɛ? Gay bi, me ne no woeɛ kɔ, ɔno koraa sɛ akwadaa no nyɛ me ba, nti ɔmfa akwadaa no ma me. Ɔmfa akwadaa no ma me. Na ɔte hefa? Na ɔwɔ ɛɛ Abuakwa Kena aseɛ hɔ. Seesei mennim baabi a wɔte. Na mewɔ moto bi. Metu moto no de no kɔ ne nam saa kɔhwehwɛ baabi a ɔte. Mennim baabi a wɔte. Ɔsɛ ɔmfa akwadaa no. Ɛma me sista koraa kɔhyia no asɔredan mu bisaa no, ɔse daabi. Ɔnnyɛ na mede me mma yi Na m'ani. adɛn nti na woamma woamma wɔn ankɔyɛ DNA? Ka mokɔyɛɛ DNA a, sɛ akora no ɛnyɛ wo ba a anka wobɛhu. Na deɛ obi ka sɛ ɛnyɛ wo ba a, na wo nso woagyae akyire deɛ di abrɛ ɛnneɛ wobɛnante mu akyɛ o. Enti ɛsɛ sɛ wonim baabi a n'akyiri akwan Mennim wɔ. baabi a ɔwɔ seesei ara. Na sɛ onuabarima bi, small boy bi na ɛbaa hɔ na ɔse ɔnim baabi a ɔte, ɔbɛkɔ akɔkyerɛ me hɔ. Na ɔwie na ɔsan ka kyerɛ me sɛ ɔkɔkyerɛ me a, Ma me mmɔ ne din sɛ ɔne no bɛkyɛ me fie hɔ nom ɛna me deɛ Tie m'ani ne nua no koraa wate ne to awie. Sɔfoɔ asɛm no ɔsɛ ɔgye 5000 na ɛɛ nti 6 months na ɔne tena ata deɛ nti a mebisa a mebisa a mebisa no sɛ ɔne ɔbaa tena bi ama no akɔhomabɔ sika a yɛnye o 5000 no nso so a sɛ ɔgye no so yadeɛ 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 no sɛ woanni ne deɛ a Ebia sɛ wɔamfa Tonga no amma me amma mantu, mantumi amfa me pen drive no andownloadi nneɛma no wɔ ade no so nti no, ɛneɛ sei. Ɔno nso ɔse, mafa ɔbaa Ah, 6 months. sɛ obu obu me kwasea kɔ so mɛmɛ ɔno nso ɔni boy. Ɔno nko ara na ɛteɛ, ɔnni boy biara. Na adɛn nti na ɛnna ɛwɔ boy? Mokɔ mokɔ agreement wɔ paper so? Mepa kyɛw dabi, me ne no ankɔ. Sɔfo brɛ mu ansa. Ah, ɔse ɔnni boy, nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ boy a. Verbal agreement nso wɔ hɔ, nti ɔse Yo. ɔnni boy, wɔwɔ boys. Aberewa tia eh, yɛbɛda ase ɛne program a yɛn last week wɔn sɛ asɛm no yɛpɛ sɛ yɛpoma yɛpɛ ne poma si berɛ na meka ma asɛm bi sɛ ewiase kyɛnsee biara wɔ ne mu asoɔ kyɛnsee biara ɛwɔ ne mu asoɔ wontumi nkɔfa apampan nkɔbutu ahina so anaa wontumi nkɔfa daasɛn ti nkɔkata glass plate so ɛnsi ata tie mi yie gay yɛ ɔda so epa sɛ se epa na ɔtɛ deɛ nyɛ ɔkra asere no ne ne kwan sɛ kakɔ hɔ ɛni kwan sɛ kakɔ hɔ koraa pinkyɛn hɔ sɛ ɔkɔbɔ ne ho ka gay wei wopɛ atwa ne ti fa wo ti si so bɛrima foforɔ bɛkɔ akɔgye mekɔ gay no ɔso sene ho meka sɛ ɔsɛ ɔte ma se two Wɔn a wɔde bu agɛɛ no, me Paul Kɔbena meteɛ deɛ menim deɛ me host bɛka deɛ ba me menye w'asɛm no ntom nkɔ baabiara pɔpɔ birimbirim na anya wo a meyɛ mpɛ ne poma si berɛ wo ne ɔba nkɔda baako ma ne nwura ne ho nkyerɛ wo ma wo ntabiri 100 million ma ne nka nkyɛ sɛ ɔnsa fa sɛ sika no mmra how come nsi da Ɛfiri na akura sɛ wofiri wo fie a pɛ wo so ne wo deɛ wo wo pɛ wo so ne wo deɛ na wonim kaa mɛma abɔ abɔ kaa my god this wonim kaa mɛma abɔ go and call Omra Samoa and come here and sit down and talk and ask. Mmarima a wɔwɔ abɔnten ebia na ti fie ha yi. Mi da se buru. Eti ɛka a wɔwɔ abɔ no kama yɛ nti. Oh maame. Aha kan wadamase. Mi kasaba. ɛne sɛ meyɛ bɛrima ɔmena asamoa ni ha oh, dabi sɛ fa wo ho yɛ mfa oh, wabɔ ka aberanteɛ de sɛ mabɔ ka meda ase yɛbɔ ka nyɛ sɛ me nko a mmarima bi abɔ ka kɔ w'anim baa deɛ menyi me nua ayi ɔmena asamoa nto nkyɛ kwa me mhm. mabɔ ka mhm. sɛ me mabɔ ka na manya ani a ɛno kora mpo no ɛnyɛ sɛ mesɔm no kɔtɔ abɔnten ebi efi a mato mesi ama no na kaa bi na ebi a mɛtumi adaadaa no agye ma adeɛ baasa ɔmo ɔba chop money na ɔyale na ade no kɔ hospital na ɔbɛbu konta bi ata 1.5 2 million 300 na ɔsɛ ahwiri kɔ 50 million a ah ata wopɛ sɛ ɔkyɛm sesɛn you are a man See this girl in the TV sese na ɔteɛ paa wankasa ti ti wɔ yi na wohwɛ ababaawa paa hwɛ toɔ hwɛ nufoɔ sɛ ɛsi gyina sɛ ɛsi apagya na ano fia sɛ asɛ asɛ ebewura sɔfo anum na asɛ ebewura m'anum ah gay wei sɛ wo kura no aburokyi a gay no wogyina hɔ no yɛaboa ma kura ntumi nyina no o yɛaboa ma ntumi gyina no a yɛaboa ma ɔde ɔka ɔpɛtoɔ ne nofoɔ mi na meka kyerɛ wo ɛna yɛaboa ma so yɛ star ɛnɛ gas na ɔma bɛnom no fu nketenkete no ɔmpɛ star wonyɛ star wo star no yɛ deɛ yɛahwehwɛ star ma meka no kora nkyerɛ berɛ a gye firi w'adwene mu gya ne ntua wansiri kora mfa ma wo wontua 10 percent fa ma wo gya gɛ no akyi deɛ sɛ wodi gɛ no akyiri a gɛ no ade ne kɔ ne sɛbe ne gyapadeɛ bɛkɔ kɔma obi adi wɔno ba bɛsie no ɔmbɛbuo ku wodi agorɔ Na sɛ wotaataa gay wei a, polisi bɛkyɛ wo. Polisi no bɛkɔ akɔyɛ gay wei line. Wɔne bɛde no bɛto afiase. Yi wo ho firi gay no mu. Gyaa no. Saa sika no wɔdie no, ɛnu 5 million, no 10 million. Gyaa wɔn mu kwasea. Kwasea bu no deɛ yi. Ɛbɛrɛ tɛm de ma no si. Okay. Na de ma no sie no, yɛka kwasea bu a. Atɛnte nneɛma bi ase. Ma me gya kwasea bu o. Sɛ wo ne ɔbaa te ne wawale no, ne wɔsi fie. Watɔ car de no akɔtɔ aburokyire na waba na timi afo wɔ akyi wa ɔyɔnko bɛrima ɛno na ebi ɛbɛfɛ no sɛ wɔyɛ kwaseabuo hwɛ nneɛma bɛ wɔn aba no wɔne wɔn nam kora na sɛ wɔhwɛ sɛnte wɔ ho a ɔbaa ɔti a mesi gɛ baako ka kyerɛ ne bɔ sɛ sɛnte wɔ ho no nyɛ na mmom berɛ yɛ me kɔhyia ne ho sɛnte kɛkɛ memena di me kwa momfa nkyɛ me sɛ mekasa asɛm asɛm bɛpie menim sɛ berɛ a kɔkɔ yɛ ɔho yie Mmɛma no mmaba no, wɔn wɔ level highest. Wɔn hyia mmɛma bebree. Wɔn wɔ high level. Wɔn wɔ high level mi da ase. Eti nye nkwa na wɔhyia no. Ɛna saa message na aba no ɛna wɔse ɛyi wɔ boy bebree ɛna afrɛ wei. Woyɛ saa deɛ woyɛ akɔyɛ taboo. Baa na nye taboo yɛ bɛrima. Go and take your size. Okay. Go and take your size. Okay. Ɔbaa bi adi n'adwene nam. Ɔbaa bi adena adwene nam ɔnkɔ nkɔhyɛ no a akɔnti ma mɛtutu bɔtɔm. Wonya so wɔworɔ ne pie to ne nada. Ɛti wobɔ no dua gane so bɛbɔ dua ɔbɛku. Gyae na kɔtra ase na wonyɛ ka woyɛ ka. Ah woyɛ ka fon kɛkɛ na wode fon yɛ tɔ mama. Sɔfo so dua mu ma me. Me dɔfo a wɔ ahoma no so mema wo akwaaba. Mepakyɛw megye wo so ɔbaa pa. Ɔbaa papa bɛn na me ne no rekasa yi? Mepakyɛw mede ɔbaa pa ade pa. Mekasa firi Abuakwa Asenema so. Ok, yɛredi nkɔmmɔ, ataa ba ha sɛ na yɛsɛ woabobɔ awura yɛn ahoma anim, adɛn? Ne nyinaa ne sɛ adeɛ bɛrima a me ne no tenaeɛ. Me ne Atta tenaeɛ na ɛkɔ 4 months. Na m'adamfo bi so na mehyiaa no. M'adamfo bi so na mehyiaa no. Na nneɛma a ɔtɔ maa me nyinara, hyɛ ɔhyɛ nyinara, ɔsoaa n'abusuafoɔ, ɔmaame, ne nua mo baa me nkyɛn wɔ fie. Madam, na sɛ w'ani ɛnsɛ ɔka kyerɛ. Bɛguu m'anim ase, ɔmaa me laptop bi, ɛbɛgyee n'adeɛ. Ɛkwan a Atta ne n'abusuafoɔ de me faa so wɔ akɔ abɔntene so no, agya, meyɛ nti ɔmo kaeɛ a na medane ne nneɛma maa no. Saa na ɔteɛ. Ɔbaa pa de Atta ɔnnya bi da. Saa na ɔteɛ. Ɔse wo din ne de sɛn me dafo? Mepakyɛw mede Ama Adepa. Ama deɛn? Adepa. Ama Adepa. Wose na wote Abuakwa he? Asenema so. Okay, Abuakwa side hɔ naa. Mepakyɛw Ata wonim Ata fie nyinaa menim hɔ. Wɔse wɔnim Ɛyɛ me Suzy. Onim me, ɛyɛ me Suzy. Ɛkwan a ne Sarah mo, wo sister Sarah mo me faa so, wode me faa so no, saa na osuban teɛ. Na ɛyɛ dɛn obi sɛ ɔne wo gya na yɛse ansa na ɛyi biribi ankɔka papa ɛnyɛ grɛdɛ. Me ne me kunu gya na me ne me boyfriend te na sɛ ɔgya me a, ɛbɛ depende adeɛ bi a mede ɛnna bi a ɛbɛka ɛbɛgyingya no sɛ wɔmmɛgye ne nneɛma bi. Mepakyɛw o, me mehyia no no, me ne no te no, obi tiaa me nan so ka kyerɛɛ me sɛ, bere a na me ne no nam no, adeɛ a ɔbɛyɛ ama me biara, yɛn ntam te a, ɔbɛgye n'adeɛ. Ata ha adwene. Ata nim sɛ wo adwuma sei na woyɛ. Pressure ɛne wei nni agorɔ. Ɛnyɛ sei. Ɛno nso deɛ maame, mmaayaa no deɛ Nyame anim nokorɛ ni. Nti wei no wohwɛ Wate a ɔbɛgye aseɛ? n'adeɛ ɔn ɔbɛgye ne ɔbɛgye Sɛ ne ɔde phone ne so na yi. suban ara no, ɛyɛ me nwanwa sɛ ne maame mo ani akyire ama wo. Wɔbɛbɔ odua sɛsiɛ, ne suban ara no no. Ne suban ara no. Mate wo deɛ ma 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 yɛ. Ɔbaa n'ase aburɔti ɔbaa n'ase wo wo de bi edi Ma no. ma yɛ n'ase Ne wae. suban ara no no. Meda ase ɔbaa Na pa. wo wamfa n'akyi deɛ. Hwɛ na mpɛ sɛ mebisa no wei. Because sɛ wamfa n'akyi ɛbaa ne sɛn na ɔse hwɛ adeɛ baako a ɛbɛma bɛrima ani abere to ɛsɛn sɛ ɔbɛgye ne nneɛma ɛne sɛ ɔne wo te bi a ɔhwɛ ɔkama no wasɛ ho sɛ wo saa ma bɛrima foforɔ adi wo. Aburɔti ɔbaa bi aso ni ɔpɛ pressure. Ɛna ni wei ni ngorɔ ɛna wei wei na wei wei message. Ɔbaa yɛ ni Ɔka ɔbaa yɛ kyɛn n'asɛm so. but yɛntumi ɛnyɛ mpakyɛw yɛnkɔ computer so adwadie mmra yɛbaa na agudeɛ ne maa nso atumi awura mu abusuafo yɛbɛba sesie. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase no ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no. Sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn regye international awards ahodoɔ, wɔn regye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibirem ha no, ebi ni baabi a gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro ɛna ɛbɛsa ɔyare no, asan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ bi a wotumi de kɔ. Ne mmom adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ, frɛ 0540 311 311 0540. Hey, middle. Na dɛn na wote hɔ a wayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no gyama wabrɛ. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mentumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ mato 3P Garlic Mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yɛa ne sɛ wada. Sɛ woanom. 3P Garlic Mixture. Ane, 3P Garlic Mixture. Ɛma mogya mogya a ɛredi wo mu afusane no, ɛkyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Sɛ ware ma wadeɛ papa bi a na wogye ho akyinnye sɛ bɛrima wei. Abrɛ! This is my secret. Give us pea capsules. Bɛrima a w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ adwumaden wɔ mpam. Give us pea capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ɛne me lawyer. Ah, enti wo lawyer no na ɛhyɛ wo bɔtɔm. Ayefro, ayefro. Sɛdeɛ na aba nɔpɔ nɔpɔ mesi ne ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigyeɛ yi. Busa no. Ɛnyɛ no no. Ne deɛ no afiri waka wo. Yɛfrɛ no Givers Co capsules. Sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ, kooko didi wo nipadua mu, w'ani na woreposa, amaman ntumi ma wongya wo nan yi, wonom Givers Co capsules a, wobɛyɛ free. Lawyer. Givers Co capsules. Ɛna Givers P capsules. Ei, ɛna Givers foɔ yi, wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Co capsules. Apemfoɔ, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako fra aduane anɔpa ne anwummere anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ, yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrods Herbal. Accra, Okaisi Drug Lane, Danny Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sewa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prekɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi! Oi! Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wo sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa Herbal Mixture. Ɛne Adusa Herbal Capsules. Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Adusa yi a wɔasesa no bebree abɔ ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Adusa duro yi, Obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumien. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Ɛhɛn, wifey hwɛ saa man yi a ogyina hɔ yi, ɛmmɛma no nhu sɛ yɛreka ne ho asɛm o. Wokae saa papa kɛseɛ yi a na ɔba ha a na ne nan ase ataatae a ɔkasa a na ɔde ne nsa akata n'ano no? Aane, but wei ho yɛ dene sen saa papa no. Mate deɛ moka no nyinaa. Spanish garlic mixture ne ne capsules adaworoma na ama me apɔmuden saa no. Wow! Wayɛ nice ankasa. Spanish garlic mixture ɛne ne capsules. Ei, ɛne ama wayɛ kama paa. Ɛboa ma mogya di aforosiane wɔ nipadua no mu, na aboa si sasaborɔ, ahotutuo, hypertension, ɛte cholesterol so, obi a ɔtaa dwonsɔ ntɛmntɛm paa, gas gyina wo yam, mmaa koraa, amane a muhunu wɔ afikyikuo mu nyinaa, ɛto atwa. Obi wɔ hɔ koraa a wadware awie no, afei na ne ho yɛ no hene. Enti ɛsono Spanish Ginkgo capsules anaa? Spanish Ginkgo, ɛno deɛ ɛyɛ nnuanennuro a wɔatwe afiri Ginkgo biloba ne soya oil mu. Ɛma w'adwene mu nso da hɔ. Mate nso sɛ yɛse ɛyɛ anti-aging ɛna ɛma wo good retentive memory. Na yɛtɔn no hene? Antec Herbal Centre foɔ na ayi. Ɛnyɛ nna pharmacies, chemical ne herbal shops. Ɛno ara ne sɛ mofrɛ 0266 11 41 11. Apemfoɔ, abaatan mu ɔmanufoɔ ne nkwadaa a wɔdi mfeɛ 12 nka ho. FDA agye edwadie nkratoɔ yi atom. na ɛkasa yi. Fifiri Robertson na ɛkasa yi. Dom akyɛdeɛ, na enyi soɔ ne sɛ yɛrehyerɛn. Yɛrehyerɛn ampa. Nti yɛpɛ sɛ wo a wohwɛ nso wo dehyeɛ bi nso ɛyɛ dɛ? Ɔhyerɛn. Reality show, yɛde aba. W'abɔfra no deɛ na ɔbɛtumi ayɛ? Deɛ talent na ɔwɔ sɛ ɛyɛ nnwomtoɔ? Dɔ a medɔ wo nti yɛse mabɔ down Oh baby girl. Mpanimfoɔ se, sɛ akyekyedeɛ pɛ ne mogya dodoɔ ahu a, yɛde nsuo fra. Anaasɛ entertainment show biara no. Deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ, bra bɛ picke fam wɔ Sumpad Radio. Anaasɛ Sompa TV. Now nim bibi, first prize bɛ win a brand new car, second prize yɛ dɛn? Fly away, Accra, Dubai. Third prize yɛ 10,000 Ghana cedis. Old currency. 100 million! Oh my God! Fakyɛw wopɛ sɛ wo sponsor program yi bi a anaasɛ wo partner program yi bi a, yɛsrɛ wo frɛ number yi, 024 921 6952. Hello, me din de Grow Fine. W'ano mu ato, wuntumi nnidi, wunnim nea entira. Ɛba saa a, na ɛkyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔko tia yareɛ no, na ɛnam sɛ ahoɔdennuro a ɛwɔ nipadua no mu sua, na ɛno ara na nipadua no de reko atia yadeɛ no nti, ɛma w'anom tu. Ɛno nti na wobɛhia Grow Fine Herbal Tonic a yɛde kookoo ayɛ. Ɛma nipadua no nnuanennuro ma wotumi didi. Grow Fine Herbal Tonic. Wobɛnya bi atɔ wɔ famasi ne bea a yɛtɔn abibiduro. Sɛ worepɛ ne dodoɔ mu atu a, frɛ saa ahomatorofoɔ yi, 0244 596 532. Ɔpemfoɔ, deɛ ɔrema akwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wɔnnya mfeɛ dumienu nnom bi. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Mama's choice, your favorite. See what they brought to our local market. Mama's Choice Macro. Me de be bon kwan de bi na wogya fididi wie na wen propose ama me a. Ne be kesha. For ma dear mami. Hey, amma. Oh my god, I love this. Mama's Choice Macro. Ama wo kwan mu ayɛ hwam asan so ayɛ dɛ. Sɛ meka kyerɛ wo. Ah, na wo de kɔ he? Mama's choice, your favorite. Wobɛdi saa, wobɛdi saa. Mɛsa, ɔbea pa biara nni ama pa a wɔde yɛ aduan pa. Ɛno ni, Mama's Choice, nam papa. Wobɛdi saa. Wobɛdi saa, wobɛdi saa. Mama's choice, your favorite. Wobɛdi saa. FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato mu. Abusua, Sompa TV so nie, Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7 nso wɔ Nkoranza, ɛna Sompa nkɔmmɔ dwumadie no yɛn nyinaa asɔ mu a yɛreto de apete ama adehyeɛ wɔ akyirikyiri ne pinkyɛeɛ. Wotie bia bɛfa adesua de afiri mu abɔ bra. Ata wɔ fie a wakasa awie ne Sarah sister nso akasa. Sɔfo Paul Kwabena akyerɛ n'adwene awie. Yɛkɔ agudeɛ papa bi so na ɔno nso adwenkyerɛ wɔ asɛm mu watumi de ama yɛn. Agudeɛ, yɛnkɔ yi. Ba ahoɔfɛfoɔ. Aberanteɛ a meda ase. Deɛ mepɛ sɛ meka ma mmarima binom te aseɛ ne sɛ, Nyankopɔn wammɔ mmarima bi mu amma mmaa sɛ sɛbe mommɛmmerɛ mommɛbrɛ ma mmaa bi nni. Ata, n'asɛm na merebɛka yi. Abarima a wasi so 32 years, Nyankopɔn ayɛ wo adom, ɛnyɛ ɛnyɛ koraa ɛyɛ, wotumi tɔn ahwehwɛ na woanya sika no ade ama wo baabasia na wadi. Ɛwɔ te asɛ ɛna mpenampena yi ara, ɛna mmaa asɛm yi ara, ɛna mmaa asɛm yi ara, last minute na wɔn atwi wo condemn. Sɛdeɛ wote hɔ yi, adɛn nti na ɛsɛ sɛ wode w'ahoɔden nyinaa de ma mmaayaa? Waa, sɛdeɛ wote hɔ yi, sɛbe mprɛ aduasa, sɛbe sɛbe mprɛ aduasa, na akɔfa abaayaa 18 years mpena wo, ɛyɛ ma wo? Akwadaa ketewa wei, sɛbe o, sɛdeɛ na diyifoɔ reka yi, e first first na na sɛbe obi yɛ accountant a na ne yere tɔn mako wɔ Kumasi dwom o, ɛnɛ nte saa. Fa wo so ne wo deɛ. Barima biara a wasi soɔ sɛ ɔbɛfa mpena, sɛ wobɛwadeɛ, fa wo so ne wo deɛ. Sɛbe nipa no ɔnya hu sɛdeɛ ebia wo nneɛma bi wɔ fam a, ɔbɛbu wo kwasea. Cause wɔde n'adwene bɛ beat wo. Wo atɛe sɛ wo deɛ bosome biara na wadi baako bi, bosome mmienu na wadi baako bi, na wɔn a wɔn nso so bɛdie so si akyire na wɔn redi. Wo na wobɛtua ne nku, nku a ɔbɛsra, ne mmɔwerɛ a ɔbɛbubuo, adwale a ɔbɛdwale, ne samina, sika nyinaa wobɛtua. Ɛno no sɛbe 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 mprɛ aduasa. Nyansa a ɛwɔ mu yɛ deɛ ba adeɛ a na woko ho ntɔkwa, wogye ne fon na wohwɛ ɛka sɛ chatting a ɛwɔ soɔ, wobɛwu. Wodi mmaa no akyi a wobɛwu. Wobɛbɔ akɔkora amonamono wɔ aberɛ a wo berɛ nya dɛ ɛnyɛ dɛn ɛnya nsoeɛ. Wo tiri anyɛ yie a saa adeɛ wei ho pressure ɛbɛma woanya yadeɛ aka dɛm. Mmaayaa bi nti. Adwuma no a woyɛ no hwɛ so ma w'ani nkɔ ho na fa bɔ bra. Saa sika no a wode ma mmaayaa no fa tɔ plot na fa si dan na da mu. Na wo nso woda dan mu a ɛyɛ yie. Nyankopɔn wammɔ wo amma ɔbaa bi sɛ sɛbe bɛbrɛ ma mmaa bi nni. Mmaayaa no aba no wɔn de wɔn adwene na ɛnam o. Wɔn de wɔn adwene na ɛnam. Na gyae sɛ ɛna me ne wo gyae a na mafa m'abusuafoɔ ne yɛaba fie. Papa panin baabi a wate fie adu 32 years a wo ne ɔbaa agyae a wo maame mu di w'akyi kɔpere nneɛma a wode maa no wɔn no wo wo mfɛle. Wo mfɛle. Saa nneɛma no nyinaa nyɛ adeɛ a ɛbɛboa wo. Yɛka bi akyerɛ wo nti tie. Wofiri ha kɔ a Sarah ɛho nsɛm o sɛdeɛ ɛyɛ o sɛ wofiri sɛ Wopɛ mmaa no bia mu deɛ a, pɛ wo so ne wo deɛ. Pɛ wo, woyɛ awiɛmfoɔ, sɛbe wote hɔ yi. Wonyɛ obi sɛ, ɛwɔ mu sɛ kakra wɔ wo nsam deɛ, but wonyɛ obi sɛ wopɛ wo ho bebree. Yɛhwɛ wo ntaadehyɛ mu koraa no a, sɛbe wonyɛ obi a wopɛ wo ho. Enti pɛ ɔbaa a ɔno nso yɛ awiɛmfoɔ te sɛ wo ara, sɛbe mprɛ dua so ɔbɛte w'aseɛ no ɔne wo bɛtena. Nkɔfa atuo sukusuku aberɛ wote abɛseɛ. Na wɔbɛtwi wo adi, wɔbɛbu wo kwasea. Enti fa wo so ne wo deɛ. Worekɔ nso a, mfa w'akoma nkɔ, fa w'adwene ne wo ti kɔ. Sɛ bɛmma mmaa asɛm nkata nyansa a Nyankopɔn de maa wɔn no so, na wodidi mmaa yi akyi, na ɛnɛ wotɔ nku na atɔ sɛmina, ɛna ɔso ɔkɔyɛ ne ti na ɔso ɔkɔyɛ de, ɛna ɔgye 2 million na wagye, wokɔ a day a, ɛde da a wode ayi kan sɛ ayi, ayi, ahwɛ no bɛso a wobɛkɔ the whole day no, nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ day biara bɛtumi anya mfasoɔ nkɔ 20 million. Ah, ɛna ɔkɔda hospital, ɛna mekɔtua 3.5, saa berɛ na ne maame nom wɔ yi, a yɛka ne sɛ, woyi a, wotumi frɛ bɛrima, na aka kyerɛ sɛ ne mpena no, wɔsɛ nyɛ hwee na ada so di akyire, ɛna obi de ne ma me no koraa ɔbɔ mamaneɛ sɛ wɔpɛ mmɛmasɛm still na ada so di akyire. Ata mɛsrɛ wofiri ha na wokɔduru a to bo ase wate. Ewiase no nya ma awieɛ ma amaa no bebree wɔ hɔ, na mmom hwɛ hwɛm na yi wo deɛ fa wo so ne wo deɛ aberɛtia mpakyɛ wada roma na wo Sarah so yɛnka biribi mfa nkyerɛ wo maame. Nyame bɛtuatua mo mu bi ka o. Ewiase deɛ woguo bia wobɛtwa. Abaayaa to 18 years na wogyegye bɛrima yi di wɔ abere a sɛbe wosan wɔ mpena foforɔ ɛwɔ akyire no, ɛyɛ no ɛyɛ ade papa? Nti mo mmaayɛ binom monhwɛ mo suban yie. Sɛ ɛnyɛ ata ata deɛ ɔde bɛkyɛ wo ebia, ba obi foforɔ nso wamfa nkyɛ wo. Eti nneɛma bi wɔ hɔnom a ɔso wɔbɛpɛ wɔbɛpɛ wo no aberɛkyɛ duru baabi nso a sɛ agreement wɔ hɔ. Wowɔ mpena ase menni mpena ɛnneɛ me ne wo bɛtena alɛ na akyire wobɛhu ane sɛ wowɔ mpena. Agreement is agreement. Saa ɛkɔba saa wo so woanni nokorɛ ama no. Eti kwan biara so deɛ ɔpɛ bi ɔbɛtumi de ayɛ dɛn ɛde ayɛ wo. Nti mmaayɛ momma mo ani nna hɔ na monya mmarima nom a mobu wɔn kwasea no ɛnyɛ adeɛ ɛbɛboa mo. Meda Aberɛkyɛ ase mede m'ano asi. Agudeɛ maame fa yɛ tu apɔ second story ne wɔ akyire na yɛ monitor nkɔ yɛn anim a. Wayɛ wei yɛ interesting case papa, case yi anigye wɔ mu ankasa. Ah, kyerɛ sɛ mepɛ sɛ meka ma mmarima binom te aseɛ sɛ mmaayaa no anaasɛ mmaa no a yɛ a wɔn aba no, wɔn view nipadua no, yɛte wɔn mu asɛm, yɛhu baabi a yɛ a woteɛ, yɛhu abusua a yɛ a wofiri mu a, na yɛhwɛ wo background a, na yɛ read you, na yɛde wato nsania so scale ɛso. Afei no na kyerɛ sɛ yɛ deal with you saa na mmaa no aba na yɛteɛ. Ɛno nti no nea meka ne sɛ mpratwe deɛ yɛ mpratwe, na mmom mpratwe nyɛ guarantee sɛ wobɛhyɛ me so. Mpratwe nyɛ guarantee sɛ woma me pressure ɛnyɛ wei ɛne wei nkasa ne wei. No, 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 agreement bɛ ne yɛkɔ wɔ krataa so. Mpratwe, there's no agreement. Yɛbɔ ne yɛkorɔ ne adeade, ɛyɛ yie a yɛafa, nyɛ yie a yɛteɛ baabi. Ɛno nti nea meka ne sɛ sɛ wokɔfa mpra a sɛbe wonya ne ho adeɛ, mmaa koraa yɛyɛ wɔn ho adeɛ no koraa, bɛrima abɔ ne ho ka atɔ aduane ne de na wo bɛɛ mmienu anaasɛ mmiɛnsa no, awaregya yɛ ba a wɔbaa ne san kɔgye sɛ nsume ɛma bɛrima no yɛ den osum no nneɛma a yɛ a ɔtɔn ma no, nea wadie, ɛdan a wada mu, kanea ka a watua, wɔba bɛrima no a yɛ a wɔyɛ a wɔware ɔbaa no, wɔn nsa nkɔ nkɔgye atati bibi yie. Nea meka ne sɛ mpratwe no, you all enjoyed. Me na meyɛ panimu, me mɛka nsɛm akɛseɛ. Mo a wo mo nya mo enjoy. Na asɛm baako yɛ yɛ mmea ne sɛ wobɔ ka nyinaa nso rounds one. koraa no ɛyɛ na ɛyɛ half ɛsɛ kɔta kyɛ sɛ wontumi enjoy ma wo ho koraa ɛnsisi wo ho so ɛna ogu so na yɛfrɛ na wakɔtua yɛfrɛ na shut up na wakɔtua yɛfrɛ na wakɔtua yɛfrɛ na wakɔtua for what? Woni abusua, woni maame, woni maame, woni maame. Yɛn mu aso ne mu no na wɔn ho ate ka na ehwam. Wo ho a wode abara mprɛnsa nyinaa no ɛkyɛ ɛsɛ kyɛ sɛ you are worried nti no wonya adagye ma ahonam. Meka sɛ wonni bi. Nneɛma ahyɛ so nti wonni adagye ma ahonam. Nti woayɛ mmɔbɔ bi na wonam wo so toɔ nso wonyɛ mmɔbɔ. Nti ma no redi w'anim nyinaa na yɛde wato scale so. Nti deɛ meka kyerɛ eh, ata ne sɛ ata yi mpɛ twerɛtwerɛ ne ne sika no a wode ma ne ka wobɔɛ no yɛfrɛ no sɛ kwayama. Ɛyɛ sika a ɛyɛ kwayama. Ɔba no kyɛ ma wɔ ɛnyɛ yie. Wobɔ ne dua no so a, ɛbɛnya wo, kyerɛ sɛ mo nyinaa. Na ɛno nkyerɛ sɛ mehyɛ mmarima kutupa sɛ wɔn mu mmarima kwasea, menka ne saa. Wɔbaa yɛ a wobɛsi so a yɛ a wɔso sɛ wobɛgyegye bɛrima die, wonuru baabiara. 18 years na 32 years wɔakɔfa ne mpra. Look at the age at the gap. a ɛda mu. Na ne yamyɛ koraa ne sɛ wɔhene yere Ata kɔfa obi a ɔno no ɔwie gye yɛ wɔn wɔhene wɔ Ata no wie JHS ɔkɔfo obi hwɛ ne secondary school na owie a wɔntoa so wɔde bɛsɛ wɔde bɛsɛ saa girl no nso so ɔno nso agya ho. Nti re-examine yourself ata me say re-examine yourself na hu mpɛmpɛnsoɔ yɛ a wogyina na wafa wo so ne wo wo baa wote na meka kyerɛ wo no ase. Ɛno nti nea yɛka ne sɛ mmaa emu nhwɛ yie o na wɔbɛkura no hwentwere 18 years wobu obi kwasea wobɛkura no hwentwere ɛhwɛ biribi yie meda ase. Me nso meda ase eh, me sis Oduro Acheampong ɛna yɛkɔtie no no. Kakra yi a mede ma Atta ɛne sɛ eh, sika wɔ hɔ yi na ɛkɔ ahemfie a ɛmma biem. Wobaa sɛn no mu a yɛbɛka nokorɛ de akyerɛ wo. Me, Mete wei, mese kwan bia ɔnya no baabi kɔ, sɛ mete hɔ na sɛ ɔse ɔntimi nhwɛ me, na Nana Yeboah bɛfa me sɛ ɔbɛhwɛ me a, ɔbɔ me ho ka na sɛ me, ɔde me kɔ school sɛ dɛn, mewie no mamma ammɛware no a, ɔntimi nkyi me ntom. Abere biara yɛhyɛ bɔ, but promise are always made to be broken. Ɛna ɔdɔ ba a, anaasɛ obi ne nsa ka biribi a wɔpɛ de afiri wo hɔ a, n'anum kasa nko. Fidie yi abɔ ani sononko, agyaa no so ani sononko. It's up to you sɛ wobɛhwɛ w'abrabɔ yie na wafa wo so ne wo baa. Abranteɛ wote hɔ yi, ababaawa yi 18 years ɛna afei na ɔresua adwuma. Sɛ nka ɔkɔfaa yafunu sɛsiɛ yi a, n'abusuafoɔ bɛtumi aka akyerɛ wo sɛ ɔnnuru time a ɛwɔ sɛ ɔware. Enti sɛ wɔresan abɔ wo ka, ɛduru hɔ a n'abusua bɛka akyerɛ wo sɛ yɛnnim sɛ wo ne no twe mpena koraa. Enti sɛ worefa ɔbaa a, ɛnnɛ mmaayewa no bebree wɔ hɔ a wɔanya mfinhyia 25, 27, Obi wɔ hɔ koraa mpo nso a, wawo ama ebia barima de awo n'ani, ɔpɛ obi koraa mpo ne no atena kama. Mmaa papa no bi a wɔn ani afifi no bi wɔ hɔ. Enti fa wo sɛso. Yɛnkaa sɛ wo ho ɛtan anaasɛ wo ho nyɛ, but fa wo nsɛso. Ababaawa Sarah yi a ɔda afidie so, me, woyɛ a mɛka nokorɛ de akyerɛ wo, ɔnyɛ wo mu asoɔ. Wɔnyɛ wo kyɛnse tire mu asoɔ a ɛwɔ sɛ ɔkɔfa no. Ɛwɔ mu sɛ yɛka sɛ yɛmfa atwedeɛ na ɛforɔ deɛ, ne tɔnga no ebia bɛtumi atu sɛdeɛ wopɛ no biara. Wobɛtumi amia ne nufu style biara bi, Ba meka kyerɛ wo, nyɛ no kyɛnsee no mu asoɔ ne wo, anaasɛ wo deɛ no ne no. Enti hwɛ so na pɛ wo deɛ, wobɛnya obi a ɔno nso n'ani da fam a wabɔ bra no bi akɔ n'anim, 30 years koraa mpo no a, it's okay. Wahu sɛ wafa abra na 18 years no dɛm asa, wontumi ncontrol no. Afei na ne ntaade ntiantia no, wahu ne nufu sɛdeɛ esisi mu fa. Woworɔ ne ho a, sɛ wonim sɛdeɛ ne, ne, ne body no te shine no fa. Enti ɔno ɔnyɛɛ ne ho bi nwieeɛ nkɔwura awaleɛ kwan so nti, fa awaleɛ asɛm no toto wɔn a wɔanyini na wɔmpɛ sɛ wɔyɛ no anim na yɛnkɔ yɛn anim. Na ababaawa Sarah nso ɔtoto ne pasaa kɔ bɛhyia ne difoɔ. Agreement is agreement, Atta pɛ sɛ ɔyɛ no biribi, I'm telling you, yɛbɛka nokorɛ de akyerɛ, ɔbɛtumi ayɛ wo biribi, ɛbɛnya wo nso wɔ asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ wo ne no nko ara na ɛteɛ no, baby, ɛyɛ dɛn wonfrɛ me biom, seesei menni sika nti. Ompenafoɔ no, ebia ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ ɔmpenafoɔ, but ebi wɔ mu a wɔyɛ ɔmpenafoɔ, enti hwɛ w'abrabɔ yie, mmaa no a mote saa no nso, momfa nto me ho so, momfa nto mo ho fo na abrabɔ no nkɔ, abusua, yɛreba abɛbue phone lines no ansa na Atta akɔ. Bi a na ɔbɛnya afutuo bi nso ne akwankyerɛ bi de afiri obi hɔ ansa na yɛakɔ yɛ second case na mmom mama's choice abusua ɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ nnɛ fufu mix na ɔde aba nkɔha wo ho nkɔdwa bankye ne bɔɔdeɛ ɛma sekan bi amɛtwitwa wo ɛno nti no yɛwɔ ɛɛ menkani yɛwɔ bɔɔdeɛ ɛna bankye yɛayɛ no kama kama nti woyɛ ɛyɛ a na ɛsɛ woka na wadi w'adeɛ na makorɛ no nso so deɛ ɛyɛ kama yɛde yɛ aduane biara ma no nso n'ano nsuo no ɛtiri mu na ɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ ɛɛ abɛnduro no nso Wɔde aba. Ɛno ara ne sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ abɛ kwan a woahwie woakye wo nam ho woahwie agu mu na wokɔ no abusua wɔ ne kyerɛ mu authentic shop biara mu no wo nsa ɛbɛka bi 0261 740 884 Midimafo Herbal Hospital Doctor Tam da so sɛ fa w'ani kyerɛ mu abua kwa na sɛ ɛyɛ Nkran Pokuase Mayera hɔ na stroke yadeɛ da. diabetes, prostrate ne yareɛ nkaeɛ no, wɔntu aseɛ mfa ma wo. 0500 727215 na watumi aboa wo. Abisha 75 Enterprise, agudeɛ papapa ne mprempradeɛ yi a ne boɔ nso da fam efie de hɔ. Abis Plaza, plot number 17, Mmrom, Kumase, ɔbɛn Adehyeɛ Market no. Frɛ no na wo wedding, engagement anaasɛ party bi a wotoɔ. Mpakyɛw mo a mowɔ aburokyire no nyinaa no, ɛyɛ a momfa mo nkapo no ho nsɛm nyinaa no nkɔ dan no, gold ne silver ne deɛ ɛka ho no nyinaa bi wɔ 0598 585219. Spanish 3P combined, ɛyɛ Spanish Jingo capsules ɛna Spanish garlic mixture ɛne ne capsules. Mesrɛ wo, nya bi na bobɔ. Garlic deɛ, wonim sɛdeɛ ɛsi boa nipadua no, yadeɛ biara ɛtu aseɛ de firi mu, na Spanish Jingo capsules no nso, ɛnom nka bɔne ɛno no tu aseɛ na ɛsa ɛsa yɛ anti aging, ɛboa mu mogya nso di afusane. Ɛyie pharmacy shop biara mu, wɔn nsa ɛbɛka bi de afiri hɔ. 0266 114111. Boris B Chicken sɛ yɛn ka nkyɛw sɛ ɛyɛ fie akokɔ, akokɔ party biara no fo ani kyerɛ mu. Supermarket ahodoɔ nyinaa mu no, wato ne ho ahyeta na kɔgye bi fa yɛ w'aduane. Na ɛma no yɛ 0544 444453. Genjamed Dental Clinic sɛ bla wɔ sɛ wɔn nsɛm wɔn anum nka bɔne ne nyinaa no, wɔnsiesie mfa mma wo. Na akyire kwan no wɔ Kumasi Abrepo Junction, Total filling station akyi. Ne nkorabata no nso bi wɔ Techiman, Nkran, Kɔfɔdua ne Taade. Bɔ mmɔden a ɛfrɛ no wɔ 0559 139582. Na wopɛ baabi akɔ na wode wakwantuo ho nsɛm akɔsoɛ wɔ no mu a, ɛyɛ Express Group. Wokɔsua deɛ, wokɔdi dwa asa aba, anaasɛ wodeɛ no wokɔ akɔtena hɔ abɔ berɛ a, ɛyɛ 0249 000448. Yɛnkɔ ɛgye so krapa Dawood Herbal Clinic, ɛnkɔgye ayaresa ne ayahwɛ ɛwɔ hɔ. Na Dawood 360 capsules ɛne ointment no so, yɛwɔ aduro so no nko yɛ a wɔde aba. 0241 244 012. Lawson Beverages ɛde Lawson Herbals, Lawson Herbal mixture ɛne Lawson hair care mixture ɛne Delema capsules naba. Mmerɛyɔ yɛ ɛwɔ mmarima so, etu aseɛ wɔn mu atomade deɛ fiba ne nyinaa da ɛbɛ pam no. Kɔpɛ bi tɔ ɛwɔ mmeammea ahodoɔ yɛ a yɛtɔn nnuro. 0248 619 999. Power Specialist Herbal Clinic ɛsɛ yɛn ka nkyɛn wɔ sɛ bra, ɛyɛ hospital prɛko pɛ. Fei ase Jasbo filling station ne hwɛ ne mu hɔ ɛwɔ Lake kwan so na wɔn nsa bɛka no. Ɛwɔ se yɛn ka nkyɛn sɛ Takoradi nso wɔ hɔ, Nkran wɔ hɔ. Bɔ mmɔden a kɔmpɔ fibroid ɛne nyarewa ahodoɔ no, wɔbɛhwɛ atu aseɛ wɔ abere a wɔn wɔnyɛ operation nsɛm biara. Bibiduro yɛ a ɛna wɔde etu yadeɛ ase. 0244 544422. Na People's Forum, yɛwura Lord Inusa Lansa, wɔno ɛna ɛyɛ MC yɛde matafo abatoɔ mpɛsia so hɔ. Ɔsɛ sɛdeɛ NPP amammuo no asi akɔ yie na biribi ahyehyɛ yie ne nti no, ɔba bɛbɔ dawuro ɛwɔ Sompa TV ha se nom ne Sompa FM ha ɛde ama yɛwura Bawumia no. Nti no, Nyankopɔn yɛ adom abosom yɛ bɛsi mu yi ne dɛ ɛtɔ so nso yɛ ana wɔnya berɛ ne adagye na wɔtumi atie yie. Yɛnkɔpɛ nsuo nom, ɛyɛ Kangen alkaline water. Wɔyɛ kɛseɛ mmoro soɔ. Wopɛ nsuo papa de asɛve ahɔhoɔ ɛwɔ dwumadie bi ase yɛ bɛsa asa yadeɛ deɛ ada, yɛ Kangen alkaline water. Abawa Road Junction wɔ Brɛma UJC ne Tafoni Road, wɔn nsa bɛka wɔnom. 0241 449191. Leicester Ghana Limited, bɔsɔmi aso ɔbaa animguaseɛ sɛ sɔne wɔ ho no, ɛyɛ ana ɛha adwen. Bɔmmɔden agye yɛ a sanitary pads ahodoɔ no nyinaa bi na ntumi ɛmmɔ wo ho ban 24/7 na biribia gyina ne nan so. Pɛ bi tɔ na ɛfra bɛn na mpanyinfoɔ kyerɛ baabi a ebi bɛn wɔ to bi tɔn a wobɛtumi anya sika. 0501 390 337. Prophetess Nyamekyɛ wɔse brɛ wie yɛ brɛ mu, Awurade de abɔfoɔ aka ne ho yɛ a wɔregye nipa firi mpɔnkyerɛ mu. Ne ma no yɛ 0535 897699. Abusua, bra ahoma no so. Ata wɔ ha, ɔpɛ adwenkyerɛ. Ebia nso wɔ baabi a wabɛkyerɛ no deɛ a so nkokum sala nso a sɛ wɔmfa ne ho nkyɛ no sɛ afutuo bi ofama no wate. Ɛyɛ 0548 931 931, 0548 931 931 anaa 0551 931 931, 0551 931 931 na yɛagye wo so. 0551 931 931. Pakyɛ ɔma mo mfa mfa wei so deɛ meka no na mo mfa mfa so ma yɛ wae. 0551 931 931. Medɔfo, mpakyɛ me mmoa ha, wo din, baabi a kasa firi? Awurabia. Yei. Na wɔyɛ deɛ. Awurade adom me ho yɛ nanso ɛ. Adom, Nyame adom ho yɛ paa. Wo nua bɛrima Kofi Landry Zero Pastor. Pakyɛ Na yɛnkɔ. Maame nkyɛn kɛkɛ lady bi sɛ ɔnkɔ fa hyɛ oyi bi agorɔ. Ana kyerɛ bi. Mesrɛ wo, mata. Ebi so ne yɛde ma no. Sɛ kɔ baabi kɔ ne sei, anaasɛ kɔ baabi kɔ ne sei. Deɛ woayɛ nyinaa no, fa no sɛ ɛyɛ wrong investment. Anaasɛ woatoto so bi ama no agu. Ma wobaayɛ no, afotuo a mede ama wo no nyinaa no, fa. Because girl no age no koraa ɛwɔ fam. Ɔmboa wo dada. Ɛna mo sɛ wie no, asɛ na afei atu akora no nso fo. Ɔno nso bɛsi ɛbɛboa no because nyɛ obiara na ɛde biribi hyɛ mu. Nyɛ obiara na ɛde asɛm kɔ. Na sɛ wo deɛ wote ase na ɛyɛ tii, nti ase na wo deɛ wo te asi mu a, wo deɛ foforɔ pa kɔ wobɛhyia abufoɔ. Nti asa, ma w'ani nna hɔ na relationship ho nsɛm deɛ, deɛ ɛto wo nnɛ no, wo next relationship no, na ade asua nyansa. Saa yɛn bɛkyerɛ wo sɛ kɔyi wei anaasɛ kɔyi wei anaasɛ kɔyi wei. Ɛno Meda ɛmmoa. ase Nti asa. paa. Awurade nhyira wo paa ne wo nso w'afotuo. Hello, good afternoon. Wo din baabi a wokasa firi? Mepakyɛ yɛfrɛ me Kwame mekasa firi Kwawu Besia. Pakyɛ ma yɛntie wei. Ah, deɛ mɛka kyerɛ me nua barima no sɛ wei deɛ adwuma na adi no. Ɛmaa no sɛ sɛ deɛ ɔwofa no amfa wo sa yɛ saa saa no bɛba. Nti no next time wɔnhwɛ ne ho yie na ɔmfa ne sene ne deɛ. Mate, yɛda ase. Hello, good afternoon. Wo din baabi a wokasa firi me dɔfo? Hello. Me Faude. Faude, mepakyɛw ma yɛntie o. Papa, wote me nka? Faude. Pakyɛw yɛtie wo, mɛntie afidie no, kasa fa phone nim ne yɛndi nkɔmmɔ, why? Ah, yɛfrɛ me Mr. Ano. Anobio. Mepakyɛw me to nka paa. Kafra kafra wo fra yɛ atwe ho fra fidie ɔyɛ saa a wo bɛ distracte yɛ ayi no mpakyɛw ma aha wo din baabi a kasa firi. Me maame ahoyere papa berɛ yi. Happy birthday to you happy birthday to her happy birthday ka kyerɛ mama Asha sɛ yɛ ma no happy birthday. Mama Asha happy birthday to you. Hip hip hip. Ah ah ɔba papa na ɛtetɔ so obi anim no. Ahoɔfɛfo. Ah nokwasɛm sɛ nea moka ni ama Asha yɛde obiara mema ne tiri nkwa sɛ mesɛ biribiara nso bɛyɛ fine because kora wakwan bɛtɔ saa mmere no yɛhu sɛ maame bɛn gogua gogua sɛ bɛnfoɔ deɛ a ɔno ana ayɛ nti na menkyia no na mema ne tiri nkwa na mɛka yɛ sɛ anwummere so ɔntwɛn me na mɛba fie. Ah, ɔwɔ mi ei. Nokwasɛm sɛ yi na mmarima no bi na me nua bɛrima ɛhyɛ de mpena aduasa. Ah, afa baabi no, ɛtaa to bɛrima, bɛrima bi a osɔfo asɛm pɛn, ɔho deɛ mɛkyerɛ no. Na messages ne ade ade ohun no, wekura ne bu na ɛyɛ sɛ wɔn na nkwa nkɔ wɔn akɔyɛ DVL latest. Wɔbɔ nsɛntɛn na wɔabɛte afa so. So ho. Ti mɛsrɛ wobisa no bi sɛ wawe no mpɛn dodoɔ sɛn. Ɔsɛ wɔnhyɛ da nyɛ ne bebree saa na baako no ara na ɔtumi kɔ. Mɛsrɛ sɛ deɛ obi wɔ ha mompa bi ma no nyɛ na mmom deɛ meka nyinaa ne sɛ mɛ ɔnya biribi ama no nka cos ɔbaa wɔ di n'akyi kɔ so adi n'akyi sɛ ɔsɛ ɔdɔ no a aboa prɛko onim sɛ madware medase pii Nigeria makra o. Me nso meda ase. Hello, good afternoon, me dɔfo, baabi a wokasa firi ne wo din. Hello. Hello. Pacho, wo din baabi a wokasa firi. Mekasa firi Agadez ɛwɔ Niger, Niger Agadez. Pacho, wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Faisal. Yɛfrɛ me Faisal. Faisal, ma yɛntie o. Yɛ pacho ka kyerɛ bra ne sɛ pacho ɔmfa nkyɛ because ɔyɛ bɛrima. Bɛrima ɔno na ɛkyɛ ɔbaa deɛ. Wobɛhyia na wobɛsi ne pɛ koraa ɔsɛ wosua adeɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɔde n'akoma bɛma wo. Sɛ wonim sɛ wɔte ayi biribi. Oh, Kafra, yɛda ase pata ɔmo se fa kyɛ. Hello, good afternoon. Yɛmfa bɛɛ two, two, three calls bi na yɛmfa nsi hɔ na yɛnkɔ second case no so. Hello, good afternoon. Hello. Afternoon. Me dɔfo din baabi a kasa firi. Hey. Oh, so sorry. Hello, Hello, good afternoon. Good afternoon, me dɔfo din baabi a kasa firi. Hello. Pacho te me nka yɛn kasa nfa phone mu din baabi a kasa firi. Pacho me din de Mr. Clifford me kasa firi Nsɔkɔ Wankyi. Area. Okay, nsɔkɔfoɔ nyinaa ho yɛ deɛ? Obiara ho yɛ madam. Yoo, mpakyɛw ma yɛntie wo ɛ. Meda ase madam. Eh, a ɛyɛ nua ne nua a ɔwɔ eh, studio hɔ nom, mepɛ sɛ meka asɛm bi de akyerɛ no. Sɛ ɛyɛ try Wei nyinaa yɛ a form of sickness a ɛba nipadua no mu de ma nipa nti ne nyinaa nso so yɛ nsuadeɛ. Sɛ ɛnnɛ na wapase through this event yi a, menka nkyerɛ no sɛ wei ɛnyɛ hwee. Sɔfo a ɔwɔ hɔ no, sɔfo no aka asɛm bi sɛ onim kaa mmarima ɛbɔ no wɔ abɔnten. It is true. A yɛbɔ no wɔ abɔnten wotumi hwɛ a number one wohwɛ a abɔfra no a wɔde no kɔɔ hospital the first first time ɔbaa fie no a ne ho tɔ no nti papa no bɛtumi aka sɛ ɔne no anyɛ biribi anaa nti biribi nti wontumi ɛngye sika sɛ sika sɛ 100 million koraa na wosɛn ɛwɔ ba no ho deɛ a wontumi ɛngye ɛfiri sɛ wo soso woanya wo dea nti wɔmfa nkyɛ na ɔmfɔgɛte ne nyina ɛno koraa akyi no ɛsɛ sɛ wɔfrɛ gɛɛ no na wɔmfa no kyɛw because wagu n'anim ase. Meda ase. Me nso me da ase. Last caller, good afternoon. Din baabi akasa firi. Hello. Hello, Aberanteɛ. Me dɔfo mpakyɛw, metia wo din baabi akasa firi. Ah, yɛfrɛ me Jedidua, mefirifiri Atifiagya. Okay. Ah, asɛm kakra mpɛ sɛ meka kyerɛ me nua Apa ne sɛ, abaayewa ne me nua Anka mɛkye apa koraa atom, ɛfiri sɛ korɔno na wabɔ no. Wontumi nkɔyɛ gyaatoa berɛ a ɔbaa no wonnim ne busuani biara. Na ne ba no no a wofaa no early stage na wɔnnii mfeɛ 18 nti ɛyɛ ɛyɛ plan ɛna ɔno ata no ɔpɛ sɛ wɔyɛ nti ɛnwom a kɛbɛto aba no yɛ kwaaten kwaaten gyae ne bere na ɔne ne nyɛ adwuma. Awurade nso nka ho wɔ baabi a wowɔ. Abusua yɛmfa call no nyinaa nsi ase. Numata, wo nuanom dodoɔ no ara na akasa. Wowɔ asɛm bi a wopɛ sɛ woka twa to a, yɛn nyinaa yɛretie wo. Ah me do ayɛ me deɛ me me kasa no bɛkyɛ na yɛ toro cause me me gidi sɛ me wabu me kwasea cause sɛ ase no me me hyia no na me kae so wɔ boy wɔ so wɔ boy deɛ a na ka me kɔ di n'akyi a na ma hu sɛ me ɛyɛ me me mistake wɔ so wɔ ni bi Wo wɔ boy a kɛde biara saa sika na mesɛ wo ho no ka me memfa ma wo saa. Nti sɛ sɛ ɔbɛyɛ ne dɛn? Mɛ ebi wɔ ha na mehu sɛ ɛɛ Ghana ban wɔn kye bayifoɔ. Daabi. Ghana ban kye bayifoɔ. Daabi. Edu ha na mehu. Afei na wɔn yɛ saa mmara na ba but. Enya mae. Enya mae. Sɛ Ghana ban kye bayifoɔ na wɔn kye kɔnfoɔ bi deɛ a ɛnna me nipa sɛ menkɔ so sɛ mekɔ akɔboa na mede adeɛ kɔ akɔboa na ma nya aban amaneɛ. Ahaa, enti me memfa nkyɛ no, me, ah, me kusakusɛ, ɛhyɛ me tirim na menim deɛ mɛyɛ. Ata sɛ me, me ne wo ka na metua sika no bi ma wo a, na mepa kyɛw a. Maame, wode sika no kɔ a, mɛnnye biom. Mɛnnye. Adɛn na wonnye? Ah, mɛnnye biom. Enti yɛne no kasa na ɔde sika no nso bɛɛ, ɛno nso wongye? Mɛnnye biom, because ɛyɛ kwasabuo, me ara me kyɛkɛ a, ɛyɛ kwasabuo na nipa no wobu me, wo, wobu me no. Ah, na wowɔ, wowɔ, ah. Ata na abɛnya sɛ ɔbaa no, wonim sɛ wɔyɛ dwa, na anka akɔyɛ ne ho adeɛ na akyire wohu sɛ wɔde barima abɛda wo mpa so ɛ? Deɛ meka yi, wote m'aseɛ? Woahu sɛ na wopɛ sɛ nka aware no, w'akoma mu no wodɔ no, wopɛ sɛ ɔware no de no kɔtena wo fie. Enti Nyame na ayɛ adom sɛ ebia woahu ne suban koraa na wɔrete ne ho de afiri anaasɛ worete wo ho de afiri ne ne nkyɛn. Deɛ meka yi, wote m'aseɛ? Aha, enti susu ma no nha wo nsɛeɛ, mesrɛ wo, Adaroma, na me ara mese nka mempɛ sika no bi ama wo, na nka yɛatwa ti, meyɛ badwafoɔ aka yɛn ho ne yɛapa wo kyɛw. Mempɛ. Wompɛ? Ah, mempɛ, wo de wɔmfa. Sɛ eh. Ɛneɛ ka asɛm da bi kyerɛ yɛn. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛ force wo. Hwɛ ewiase wo nwuiɛ a wonim deɛ wobɛnya. Ah, Nyame na ama ebia wayi ne tontom ama sɛsi a wahu no anka wohwɛ no bɛyɛ sɛ 2 years a masa ahwɛ anka wabɛte ntoma mu asi abɔnten o. Hwɛ no a wohwɛ no no 6 months mpo ne na ɛkɛduru bɛ 2 years going a. Enti Nyame na ayɛ adom a wayi ne ho ntoma ama woahu sɛ sei na ne su ɛne ne ban teɛ. Biribiara na me wofrɛ me bere koraa na bi a na mewɔ mewɔ akura bi ase wɔde pressure bɛsi me so akɔm di me o na me ho mete na me nenam na mepɛ mo memfa nkyɛ no o me a memfa nkyɛ na me ho mete na eh, me me ne di koraa na masɛn di sika ma sɛ fa tɔ deɛ ne di sɛ wo ne obi na te ah wode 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 maame mɛda mo ase ah ne o mekusɛkusɛ ɛhyɛ me tirim ah Ghana nkye Eh bayifoɔ wɔnkye dunsini deɛ aban nkye no deɛ menni haw koraa why menni haw ah mekusɛkusɛ ɛhyɛ me tirim. Aberanteɛ okay. Wo na sɛ wo ne ɛyi gay gay a na me so ama wonya gay no ka sɛ ɛ ɔbɛ ɔbɛyɛ biribi. Wonim ka mekɔbɔ wo ho a ansa na mekusakusa hyɛ me tirim. Ata twɛn m'anim hɔ nkɔ akakra na masɔre adwa so me ne wo bɛdi nkɔmmɔ ansa na wakɔ why? Mepakyɛ mate. Twɛn me wɔ reception hɔ meba sisi a why? Mepakyɛ mate yo. Ɛbɔ tra mɛsɔre aba sisi a Mepakyɛ why? mate yo ɛna meda mo ase. Yo, yɛn nso Nyankopɔn yɛda nso nhyira mo. Deɛ ɔfrɛ yɛ biara Nyankopɔn nhyira no. Ah. Yo. Mo deɛ mo ma aba. Nyame nso nhyira why? Na anim Nyame sei na ɛka biribiara o. Eh, Nyame no deɛ obiara nim no. Ɔkɔ asɔre bɛ? Ɔsɛ Mepakyɛ na ɔkɔ mekɔ asɔre asɔre ɔ. sɛ magyae. Me magyae. Kɔsi sɛ deɛ 2024 deɛ mɛma obiara mmu me kwasea no biom. Mɛma obiara mmu me kwasea no biom. Mɛma obiara mmu me kwasea no biom. Ata ɔbɛrima yɛ adwuma yie. Ɛyɛ adwuma yie. Mepatwa gɛɛ no ɔno ɔbaa kwan no so osuo no mu kɔ a na ɔtwetwe ne ho se se ɛbɛyɛ naawɔtwe ebi wɔ bɛyɛ bosome ɛne ɛbɛyɛ naawɔtwe mmienu kɔ a na me ne ne da bi ase na mema ne sika me se me kusakusa hyɛ me tirim o me me kusakusa hyɛ me tirim me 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 se me kusakusa hyɛ me tirim me na menim deɛ mɛyɛ. Twɛn m'anim hɔ twɛn m'anim hɔ ɛnkɔ wae ɛnkɔ mɛba sɛsi a meyɛ di nkɔmɔ wate meda ase sɛ wobaeɛ meda ase meda ase meda ase abusua yɛde first case no akɔgu. Yɛbɔ yɛn ho mmɔden bi akoma bɛtɔ fam everything will be fine Asompa TV so nie afei na ɛhyew no rebɔ bɛ nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛnwunu mu pii ɛbɛdwo nsuo no hurihurihuri ɛbɛdwo pakyɛw monyɛ microphone no yie mfa mma me Ɔbaa Akosua Serwaa yɛ complainant Brɛman na ɔfiri baeɛ. Na yɛwura Kwame Richard, ɔno nso wɔ Afrantwo, ɔno ne allegedly accused person, court. Ɔda in court. Mm. Manko, mepaakyɛw me mo akɔ aban. Yɛ na maame. Ɔbaa pa mpakyɛw ha kɛse kakra ma yɛ wae kasa kɛse kakra ne yɛtiefoɔ no ate wae. Mepaakyɛw. Ah, yɛse wo firi Brɛman na ɛbaayɛ. Mepaakyɛw. Ɛyɛ bɔkɔɔ deɛ. Pakyɛ bɔkɔɔ so nyɛ bɔkɔɔ saa. Wokɔ asɔre? Mepakyɛw, ae. Abrampa fa bible no ma no. Ɛsɛ wo a wo a wobɛba ha sei no ma infact wobɛsɔ bible anaa koran wosɔ bodua mu na woanka nokorɛ a akyire no yɛne wo de wɔ ha sei no ntorɔ no adɔɔso. Maame fa wei sei kita na ka di makyi pagya kɔ soro. Me Akosua Sɛɛwaa. Me, Akosua Sɛwa. A maba sompa nkɔmɔ so yi. A maba sompa akoma. Mede Twerɛ Kronkron hyɛ bɔ sɛ. Mede Twerɛ Kronkron hyɛ bɔ sɛ. Deɛ mebɛka nyinaa no. Deɛ mebɛka nyinaa. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Kontompo nnim. Kontompo Nti nnim. Awurade boa me. Nti Awurade boa me. Court. Ɔda. Maako, mpakyɛw deɛ bɛn na ɛha wo a wose ɛnhyɛ da nyɛ bɔkɔɔ sɛɛ nti woadwane abɛto asompa nkɔmmɔfoɔ yi? Mepakyɛw, me kasaeɛ mu ne m'ayi nyinaa, deɛ ɛha me a mede baeɛ ne sɛ, me ne aberanteɛ bi, yɛfrɛ no Richard, Kwame Richard, ɛna ɛtenaeɛ, ɛna me ne no hyiaa nna mu, ɛna nyinsɛn de baa mu. Nyinsɛn baa mu no, ɛmu nsɛm bebrebee, ɛkwan a ɔde me faa soɔ, Ɛne mu yie a ɔde me faa so. Me deɛ aha me me wo faa me ho faa me ba. Adɛn, na ɔde wo to hɔ tiatia w'ayaase anaa sɛ deɛ ɛhaw no anaa na na ɔma kɔm de wo? Mepakyɛw, daabi na ɔmmu me nyɛ me hwee. Enti ɛhaw ne yaw no a ɔde wo faa mu no ebi ne sɛn? Ɔhaw a na ɔde me fa mu ne sɛ, ahokyerɛ ne kɔm. Afei de akwadaa no koraa no, na ɔmfii no, ɔmfa no nyɛ hwee. Ɔnnim no koraa. Ne maame mo na gyee nyinsɛn no soo mu. Na wɔgye soo mu sɛ ɔnyɛ ɔnhwɛ ne ba. Ɛna wɔgye soo nti ɔgye soo mu no, na afei deɛ koraa ɔkɔgyina baabi a nsɛm bi a ɔbɛka biara, atantan kasa nko ara na na ɔka kyerɛ me. Nti meyɛ a mesɛ ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Nti Nyame adom a mewu wieɛ no, ɛma mekɔ mekɔka kyerɛɛ ɔmaame mo sɛ mawo. Ɛna me maame ayi me papa frɛɛ no. Ɔfrɛɛ no ka kyerɛɛ me sɛ mawo. Ɛna ɔse wawo a wɔn a wɔgye nyinsɛn no wɔn nkɔ na wɔn nkɔ yi no to wɔn frɛ wɔn mu. Na me papa se ah na ɔbaa wo ne yɛ frɛ ne yɛ ka kyerɛ wo ɛ kasa a ɛwɔ sɛ woka ni. Ɛna ɔse ae. Ɛna pa me papa katee no na ɔyɛɛ. Nti ɛhɔ a na ɔsan frɛ no nti ɔse akwadaa no Ɔnka gyi anaa? Ɛna ɔse, Ah, na kɔ wɔn a wɔgyee nyinsɛn no hɔ ɛ. Ɛna me papa yɛɛ sɛ, Wɔn a wɔgyee nyinsɛn no ɛyɛ hwan? Wo so kyerɛ na yɛnhu nipa korɔ na yɛnkɔ no hɔ. Enti wɔkaeɛ no, me deɛ me papa no anka hwee, na ɛnde meda hɔ ara na me deɛ mete esu ara na meda hɔ na meresu. Nti mewɔ hɔ ara na me ba boy baako baeɛ, ɛna ɔse, Maa, Sei no, wɔn se ɛɛ wo ne mmarima wode nyinsɛn no di ka kɔmaa obi ɛna wanyɛ ɛna wo ɔno na n'anim ɔha na ade ama no. Saa na boy no afra ka akyerɛ me papa no. Nti. Ɛno nti na ɔreyɛ wo saa no. Na mese, Saa na Kwame ka kyerɛɛ me. Na me me namfoɔ na ɛka kyerɛɛ me. Na mese, Oh! Me, sɛ menim obi a mede kɔma no a, ka me koraa menha no, ka ɔnni problem. Because ɔno na mehu sɛ me ne no hyia a, ɛnna mu, ɛmaa nyinsɛn no ɛbaeɛ. Date a yɛde hyiaeɛ ɛne adagye nyinaa, ɔno bɔe. Ne nyinaa so, mekɔɔ hospital no, ɛsii pɛpɛɛpɛ. Enti meka, ɔkaa saa no, na mese, Kwa, Kofi, Twa so. Nti ɛwɔ hɔ ara na me deɛ me maame de sika baeɛ na ɔbɛyii me. Nti yɛyii me no a merekɔ no a na ne maame nua baako de 2 million ɛbaa sɛ kɔ wɔn de bɛyi me na yɛyi me deɛ na menye wei na mefa nkɔtua baabi a me baabi a mefaa sika no mefa nkɔto hɔ na me deɛ megyee sika na yɛkɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ no ɛmu hɔ no sika mma hwee mma bɛyɛ nnawɔtwe mmienu ɛna wɔde 2 million ɛbaeɛ. Hwan mo na ɛde 2 million baeɛ? Mepaakyɛw, ɔmaame Bɛrima no anaasɛ n'abusuafoɔ? Ɔmaame nua no, ɔsɛ bɛrima no na ɛde maa no. Okay. Sɛ ɔmfa mmrɛ me. Okay. Ɛna mesoo mu. Mesoo mu no, afei deɛ 2 million no baa akyire no, sika mma biom. Afei deɛ ahokyere no ara, obi ama wo foforɔ. Sika koraa a mede bɛtɔ pampers abɔ akwadaa no, mennya bi. Afei deɛ m'ani ayɛ me yayayayaya, menhu deɛ menyɛ. Ɛhɔ ara na makɔfiri wei, ɛhɔ ara na makɔfiri. Nti megya menya sika kakra na makɔtua. Na me deɛ, kakra. Wobɛwo no, wobɛnyinsɛn mu, wonyinsɛn no, ɔno a woyɛ adwuma? Mepaakyɛw, menyinsɛn no mu, nyinsɛn no baa foforɔ no deɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ mensɛe no. Ɔmaa me sika, ɔdi kan maa me sika sɛ mensɛe no. But me meyɛɛ na mese mensɛe no, sɛ mehwere me kra a, ɔno deɛ ɔyɛ bɛrima, ɔte ne baabi, nti mensɛe no. Ɛna mekɔɔ maame nua no hɔ. Nti mekɔɔ a na menim sɛ Blɛmaa na na ɔfiri. Akyire na mehu sɛ ɔfiri Blɛmaa no. Na mekɔɔ n'abusuafoɔ ma mekɔtoo no, ɛna me ne no mmienu, ntɔkwa wɔ Blɛmaa Kurodua anim. Ɛna me ne no yɛde boom, ɛna wɔn patapataeɛ ara na. Obi a wonyim no na ne bɛrima no de bɔɔ mu. Mepakyɛ sɛ ma mepakyɛ nsɛm a ɔka biara no ayaya kasa nko ara na ɔka kyerɛ me te sɛ obi a seven ayɛ sɛ menyɛ nipa ɛna ɔbɛfaa me deɛ ɔbɛka biara na nkurɔfoɔ so reka bi kyerɛ me na asɛ mede yɛ a ɛna ɛyɛ saa. Na woyɛ adwuma? Mepakyɛ ae. Wonyim ne nyinaa? Mepakyɛ menyim no deɛ akyire no me menyim no na meyɛ adwuma. But akyire na me fo baayɛ no na asɛ me nan me wɔ me nan problem bi nti no me nyem yɛ no bae nti na me nyɛ adwuma. Okay. Na me nyɛ adwuma. Okay. Eti mu ntɔkwa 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 na ɔmaame mo ɛbaayɛ ɔmo bɛ so mu a ɛyɛɛ yi. Nti ɛno afiri hɔ nti wo wo yɛ deɛ na ade bɛtɔ diaper koraa bɔ ɔba no na ayɛ den de ama wo. Ayɛ den ama me nti na me kɔ ebi wɔ ha na sister bi wɔ hɔ me kɔ firi na ma yɛ ma tɔ na me da nti me nya sika a na mede akɔ akɔma no. Nti meyɛɛ, afei de ahokyerɛ no dɔɔso do na mekɔɔ maame nua no hɔ sɛ, deɛ Kwame reyɛ me no, wanhwɛ yie a mede no bɛfa baabi. Ans, because Kwasi Abuo na ɔpɛ sɛ ɔbu me. Ayaayadeɛ no a ɔyɛ kyerɛ me no, Kwasi Abuo. Enti sɛ Kwame bu me Kwasi adeɛ a, ɛna mede no bɛfa baabi ama yɛn nyinaa yɛagyina baabi. Kwame ka kyerɛɛ me sɛ baabi a mede no bɛfa biara no, yɛfrɛ no a, ɔbɛba. Na mese yoo mate. Nti emu hɔ no mekɔa na nkurɔfoɔ se mɛfa no mfa baabi mfa no na mese oo ebia nipa ɔbɛsesa deɛ ɔgyina mu ara na ɔgyina mu ɔmfii me ɔnyɛ me hwee ahokyerɛ no ara afei deɛ ahokyerɛ no ara na mewɔ mu ɛne yayadeɛ na ɔde yɛ me no ɛno ara ɛna mewɔ mu nti wɔn a ne maame Enua no ɛwɔ hɔ a na wakɔfa 1 million na ɔde ama me sɛ Kwame se 1 million no so ebia bosome bosome mmienu 1 million na ɔde aba. Mepaakyɛw wɔyɛ ɔdani. Mepaakyɛw ae Asuofia. Mepaakyɛw ae. Mepaakyɛw Kwame Richard mepaakyɛw ɛno na menim. Saa na yɛde frɛ. Mepaakyɛw ae. Mepaakyɛw ae. Mepaakyɛw ae. Esther mekyea wo ae. Me ankasa me nua baako yɛfrɛ no Esther. Eh, Nana Ben Mensah Abrampa ne eh, Minister Abijah ama maso ate sɛ wɔfrɛɛ bɛrima no wantumi amfa no a, yɛnim sɛdeɛ wɔn adwuma si teɛ nti abusua, mo adaworoma, yɛmpɛ sɛ yɛbɛpɛ ntɛm abua ntɛm na yɛnkyea yɛn aso ntie asɛm wɔ ha sei no. Enti w'asɛm nyinaa ne sɛ ɔnhwɛ akwadaa no. Mepaakyɛ ae, me ba na mepɛ sɛ ɔhwɛ no. Okay. Ɔwɔ baabi da? Wahan dan ama mo? Mepaakyɛ daabi. Nti wopɛ baabi a ɔde ne ti bɛto na wahwɛ akwadaa no nso. Wahwɛ akwadaa no ama me ɛno ara na mepaakyɛ mpɛ sɛ. Akwadaa no koraa bɔ table no so ɔse ɛyɛ. Ka wakoma to yam. Ɛɛ Nyame yɛ adom a dasɛ na ɔbɛsa aba ha. Yɛne no bɛ yɛbɛkɔ hɔ. Sɛ yɛfrɛ no wamfa koraa yɛbɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛduru ne hɔ. Na yɛbɛkɔ hɔ ne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Na adekodeɛ nti a ama no aba saa no. Wakyerɛ yɛn mu nti dasɛnɛ wobɛba ha sei no menduru hɔ na Nyame ayɛ adom ama yɛanya ne poma si berɛ wai na wo ho atumi atɔ wai sɔfo. Aberanteɛ wei deɛ ɛɛ sɛdeɛ wɔsi aka no no ne kwan so a nti ɔsɛ mi so mi ta wɔ akyi Nyankopɔn yɛ adom a next week Meda ase. Agodeɛ. Aberanteɛ a sɛdeɛ wɔasi aka no no yɛmfa nhyɛ next week na mmom neɛ mɛsrɛ me maame sɛ ɔnya aboterɛ ɔnya aboterɛ na ɔno deɛ ɔnka n'akoma nto ne yam yɛwɔ ha Ɛma deɛ ɔnni bie. Okay. Nti Nyame yɛ adom a next week no yɛbɛtoa so afiri hɔ. Yoo. Adaworoma. Maame. Ɛɛ ɛno ara na waka no. Yɛnya aboterɛ na yɛntwɛn bɛɛma no na deɛ Yɛntie n'anom ɔno nso asɛm. bɛka no na yɛde biribiara atoto yie. Mate. Enti maame ma yɛnyɛ no saa wate. Ɔkorɔpɔn no de dom yɛn na nkwa wɔ hɔ nko ara deɛ adasɛnɛ wobɛba no na yɛanya ne poma asi berɛ de ama na ho atumi atɔ wai. Yɛda ase. Abusua Yɛde ɛno bɛkonkɔn hɔ ansa na wowɔ asɛm bi anaasɛ ɔhaw bi reha wo a, mfa ntena fie nyɛ ho ho. Ɛna meba TV so. Woba TV so a, yɛnku wo wɔ ha. Yɛpɛ mmoa de ma wo. Enti ɛma no yɛ 0541 126626. Production lines no na mede reto dwa no. 0541 126626 anaa 0242 0569 78 0242 mm, maame mpakyɛ ɔtwe ho asi m'anim wate aha 056978 wofra na minista ne abrampam atumi aboa na biribia nso atumi akɔ so. Yɛsɔre yɛna obi ase na yɛmfa happy birthday ɛma Elder Boafo eh, House of Faith youth yɛ a wɔn hɔ Dɔme branch no. Wɔn sɛ papa wɔn ma wo tiri nkwa nyame pa ne Nyame abasa na wɔsrɛ de ama wo sɛ nwosra no nnɔso mfama na Nyame animteɛ nso nyɛ kɛseɛ mfama nkwa tenten ahoɔden wom na wɔsrɛ de ama woɔ. Happy birthday to you Elder Boafo. Na happy birthday ɛfiri yɛankasa yɛn nua bɛɛma Original Nigeria yɛ a ɔwɔ Kotwi nkyɛn de rekɔ ama ne ho kani ne twotwo mutwo ne bed mate ne pen drive baabi a ɛho keka a wɔde no kɔ wura mu no Aisha Amoako Mrs papapaa Ɔbaapa sɔɔ no it's your birthday Ɔregya Nigeria wo kunu ɔse ɔdɔ papaapa yie na Nyame pa na ɔsrɛ de ama Awurade mfa mfra adom mu nkɔ adom mu ɔma ɔnye kyɛ yɛ ahoɔden so ahyɛ mu mma deɛ ɔde wo nsa bɛka biara no ɛnyɛ nhyira na ɔmmɔ wo ne w'abusua nyinaa nso ho ban Wo kunu se ɔdɔ papaapa yie na ɔfiili wo nso Oto no koraa na eku ne ɔregyina ɛna ɛsɛ menka nkyerɛ woɔ. Na yɛde happy birthday ma sister Afia ɛɛ ya ɔno so ɛwɔ Kotwi. Wei ɛfiri wankasa wo mma nkyɛn. Ɔmo sɛ Awurade aba sɛ emu oduro no ɛna wɔsrɛ de ama wo sɛ ɔdɔ ɛne tema ahwɛ ahwɛyie anaasɛ nhwɛso pa yɛ a Nyame nam so de rehwɛ wɔnom no, wɔsrɛ Nyame sɛ ɔntua wo so ka wɔ aberɛ a ɔde nkwa tenten yɛ a ahoɔden ahyɛ mu ma na ɛde rema woɔ. Wɔn se wɔn dɔ wo na wɔnom nso so appreciate nneɛma ahodoɔ biara a wo nso woyɛ de ma wɔn. Wɔn dɔ wo papaapa. Yɛ Awurade nkɔ so nhyira wo pii Sister Afia yɛ a wowɔ Kotwi. Na happy birthday kɔ ama Mister Shadrack, Mister Shadrack ee wei firi Yɛankasa yɛn nua Shadrack a ɔbɔ nnwom yi ni anaa? Yee, me dɔfo, Awurade nkɔ so nhyira wo na ɔnyɛ wo adom mmoroso. Awurade nkɔ so ara ma ne tumi no nni wo tɛkyerɛma akyi na wo nne no nso no mmɔ ho ban na fa afotuo nnwom yi a daa ne daa no wode brɛ adasa no ma nsesaeɛ ne kwahosan firi mu ba no. Awurade nkɔ so ara nyɛ wo kɛseɛ na ɛnyɛ kɛse paa ɛmfa mma wo. Awurade ma akwa tenten yɛ ahoɔden ɛwɔ mu. Wei firi yɛn ankasa yɛn nua bɛɛma Abrampa ɛne Sompa FM, Sompa TV foɔ nyinaa, ne titiriw ɛne ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Sompa nkɔmɔfoɔ, yɛse yɛdɔ papaapa. Na me nua baa baako, Sister Stella, ɔnso wɔ USA abrokyimɛ mu. Sister Stella, Awurade nkɔsoa nhyira wo na ɔnyɛ wo adom mmorosoɔ. Awurade nte n'anim nkyerɛ wo N'abasa mu nyɛ duru mfa mma wo, ɔmma nnepa mmu wo so. W'adwuma a woyɛ wɔ amannɔne hɔ nyinaa no, Awurade ntɔ nsu pa ngu so mfa mma wo sɛ ɛbɛyɛ a wo nso no, ɔbɛma wo gyinabea papa wɔ abrabɔ mu. Nkonimdie nyɛ wo kyɛfa, na Awurade mma wo mfa w'atamfo nyɛ wo nan so ntiasoɔ. I love you so much big sis. Awurade nhyira wo pii. Abusua, yɛsɔre adwa so. Mekyia Akwasi Sompa, ɔno nso so ɛnɛ ɔbɛka producers no ho. Aah yɛnya fa ne contract mmaa no maa ne nsan so, doctor ɛyɛ ho adwuma. Yɛda ase papaapa Akwasi Sompa, baabi a wɔ biara no Nyame nhyira wo. Mensah Abrampa, Nana Mensah Abrampa ne Minister IBJ ɛne Maame Bii, Safo Bɛɛma ɛne adɔfoɔ. Mo nyinaa school fees ne Mister Anim yɛkyea mo nyinaa na yɛda mo ase Mister Dave nso mo na mo hwɛɛ yɛ a mo ma atiefoɔ hwɛɛ TV ne ayi no so Nkoranzafoɔ nso yɛda mo Ah ase. yɛkyea wɔn Aberewa Tia Yay. Wadaworoma me bra baako wɔ bɔɔla ho asɛ Doctor Mensah Doctor Mensah yɛfrɛ bɔɔla no ho. Edis Collections. Ɛdi deɛ ɔpam nneɛma yi. Very good. Ah, na ɔpam nneɛma bɛyɛ sɛ wagya. Oh, wonim no. Ah, sɛ na ɔpam nneɛma. Ah, nti de bia na ho twa yi. Top and down. Oh, Edis correction Nyankopɔn nhyira wo. Mekyia paa wate. Meyi mpa yi anadwo de ama wo. Sɛ Nyame nto nkwa nnam 100 years. Ebe. Woduru a na me ne nyina kɔ heaven. Ɛda ase. Yɛpom adeɛ wɔ hɔ. Ah. Frɛ no. Yɛn nyina nkɔpem adeɛ no odiyifoɔ pɔkɔbena ɛfi kyene kɔ ɛnyɛ asɛm ketewa Nyankopɔn nhyira wo Edith correction. Maame, yɛsɔre akɔ o. Councilor, wohyia wo sɔfoɔ ne wo nsenom nyinaa? Agudeɛ nso. Asɔfoɔ, me sɔfo nom obiara yɛ otie sumpa nkɔmmɔ mekyia obiara. Yoo, wɔn gye wo so. Happy weekend nso so. Okay. Ae agudeɛ. Aberanteɛ, yɛsɔre nkonnwa yi so deɛ, mekyea me a me kurom hene, Nana Yaapɔn ɔtɔ so mmiɛnsa, ɛyɛ Bomfa Adumasa hene, ɛna me hemaa nso, Nana Akyama Brago a ɔtɔ so mmienu, Bomfa Adumasa hemaa. Nana, mo dehyeɛ nnɛ awia yi, mebɔ mo mu ase ma mo nyinaa mo aha. Meda ase, Aberanteɛ. Nso meda ase. Abusua, yɛmfa yɛakɔ Nsɛm sononko ɛma y'ankasa yɛn manager, general manager eh, Mister Robert Sɛnyɛ Doi, Nyame yɛ adom a ne papa ne maame nyinaa tɔ eh, yɛwura Stephen eh, Nyibagɔ eh, eh, Kedo, onya mfinhyia no eh, dɛn? Onivagɔ. Onivagɔ. Ankyɛ sɛ bɛrima mu a. Onivagɔ. Yoo. Sɛ baabi anwerɛni. Yoo, onya 89 years abusua, Nyame yɛ adom a wɔkyena Yɛrekɔ akɔpɛ no koraa-berɛ nti no, yɛ a na moaba abɛka yɛn ho na biribiara nso atumi akɔ yie. Na Mallam Gbawe Chiefs ne wɔn a wɔka ho nyinaa no se yɛnse mo ayie ne yɛn wura Robert sɛ deɛ adeɛ atɔ n'ani no, ɛnyɛ ɔno ara na ɛyɛ nti Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛkɔ nti yɛ a na moakɔ akɔgya. Yɛrekɔ Flao mantam, Volta Region, na yɛakɔ akɔhwɛ ama biribiara nso atɔ yie. Ayaa! Wowɔ ɛdwo so, wo nso wo papa atɔ me ankasa me sister prɛko pɛ, ɛno wei deɛ ɛyɛ wei sɛ deɛ menhu kwan a mɛfa so a mɛkɔ bio. Awurade nkɔso nhyira na ɔmma wo ahoɔden na ɔnkyekye wo werɛ wɔ yaw berɛ yi mu. Megye di sɛ Awurade bɛhwɛ na wakora wo. Eh, sister Stella, yɛn nyinaa yɛse yɛma wo yaakɔ. Nyame yɛ adom a, deɛ ɛbɛsie biara no, wobɛte yɛn nka. Yɛdɔ wo papaapa. Yɛn abusua, me din de Ɔhene.